no ewusa wadie pa kasa no enhyira wom Sompa 93. eno ti ubetate amanfo ano se obai wakwa wadie no wanya enhyira pa wadiem adentia ne kunu eno adentia ne eno enso ene mepeso obi ti ase se emfa ho ene se ya gia tum se awade eye nsira empokura na obi wo wa wade na nsira pie ewo na japade ho obi wo wa wade a na ne yiedie enso atumi pie na enso me ka kiro se siase awade eye nsira de a ena nyimre mepeso obi ti ase se marriage is never a blessing. Se mepeso obi ti ase se senti amka awade nyanhyira no ene se ubetumi anyanhyira efiri awade mu a na firi wankasa wawade a wokọ ana wawade a wokọ ye enti se wokọ awade a ho dwode a okay ya ma hwefo ane atiafo nyina adwo eba Asem Mpe Nipa adwumadie so na ye ka kyerem se no so abo pa osima aduenu ewo Sompa 93.1 na bronya bosomi a edikan no bronya chi bosomi a edikan no ne da etoso edu enan enene 14th January 2025 krupo twedia pobasa yadom wakutwa nso ane nan kanso wono ene boss adai enya asam ketu akra esu otwo kwan wo kwatwa so wo panini wan esu otwo kwan wo kwatwa so wo panini wan yabo akwa no kwoto asuo no fretete wadoma kuma mampo kontonchi obohia kumanana mampo kontonchi obohia kumanana amania ponana yadi akobuaji watata hey asembesi na bran anoden enya asam keto akra asofra gana chiamu akwata ana bisia ka fantam from Bema no digade abakade kumasi dom hey anoden papa when Sompa Asem Mpe Nipa dia santimaji atum dia kana maji atum dia wiasema nyina se ye no eno enene ye bedan yanimonyam adi akira manfo no eno tiasise mapomente me ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni ya pan pomasi bire ni ya dia ma kama enya asam keto akura jumadi obeto omuna samwanka sa ena the nation sanka of Alumba wachi na adwa ohne yire maame yabua akua asuama bronya waya abrewatia obetene ka ewo dwumadi ewe so na enafutu sem no de wode afutu sem no ebema wiasema nyina ewo Sompa Asem Mpe Nipa no eye apostle Kwame Kwaten ono enede afutu sem no ebeba eno ti afiwe no branda bia obetate apostle nka ewo dwumadi ewe so awode motivational message na wode afutu sem enso ebebre wiasema nyina enya asem keto akra producers ene omuti chuma eye kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so hwa ena yebegyina kokose Fletcher omunyina ebom ho moden ena omode Asem Mpe Nipa emye kobose asase so wadawruma ene yenya bitu apono so na yebetu no sere yetu na basa maka kiro se dwumadie we so ena abatem sem aha na abatem komode aha na futu sem a emu ohwam na tetena brabo na ya brabo yie no yetumi ede brew omanfo dodo no a ena edi afutu semu adanse na wokase afutu semi agi wo mu ede afiri wo mpunkyirem enya asam keto akura ye kom master control room ho so a Kevin wo ya tana tawroma ena social media applications no obeti enka ewo so enya asam keto akura kofro bofum pa bema asuketo mi yipebre na Osei Aboagye Oforisuo mene funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwam yansan ya kosa menam dia Asem Mpe Nipa kobo hye asase so enya asam keto akura na akrobia sante kotokose uyire fi na asa kofa yenchi Davidie ene ekoba jasisem premu bema wadawuruma ene edi atwago ewo Sompa TV no so enya asem keto akura kachiro obi no obi so kachiro obi se Sompa Asem Mpe Nipa no de kana maji atum ye wiasema nyina se ye no enne ye akoyanim enya asem keto akura omna sam obi bia bokode
Oforisuo be manyankopa daroma ene yetia de na se nyame nadom ena ene wa me asole free kete su fiti anopa beto same akeka beto ena anadwe ya yetie yi tinete se nyankopon ne yedi ni yetiefo ni ahwefo so mi sese ne tie bia no omo so ahwe omo so ye mai se ne tie bia no ye bie phone line ye ne wo mo a ene yede ebam na ye kan Oforisuo ma hu se wo samrane mrane de wo sa ma ponko tunche bo anya kuma nana alaji guzo sa sante ne mrane de meni jatana na meni se bonana kuku twa ma so nya wo beche ware na so sam ani eto Oforisuo ni nyina ye ni nyina ye nti yenko anim na futu sem no begidie se basia na manfo ho keka wo mo anfo nti yenko anim the nation sanka bibia bako de Awurade ayade wankuya no ame ehunu han foforo de ebeka se nhirane ani de enka ne dine ye da na seso ane ye da na se de ama ye siya college abrabo ye bibia tomo mu nyina abefre ndi Awurade obo mo ho ban no ye be da na se sa akwa no so ja se wojo so otompa bo adwumadie ya ndi ye ja se Awurade nyankopon nhira na eye prophetess Elizabeth Dankwa maame we ye nipa pa na menhia no na onya ne kase ya ye ba ne se ye futu sam no bi ehwe ne mu nti no munkajangum na yenya bimfanto so nkoye. Okay, enoti yatu esafra apostle Kwame Kwatin nyametiase ya kan say ya never ni age papa me kai fie no ha nya senketwa apostle wa benkwa na nyame nim no nya senketwa apostle Kwame Kwatin apostle di no spell no we dey me ye na me kai cause me bi ka na ase arenka ho eno me kind in 10 enya senketu akra eno ti yanka nche yetiefo ne ahwefo se afi we no ebena da bia no obete apostle nka ewa afidie we so sakraye kakra ba Asem Mpe Nipa dwumadie ni so da wuku da bia no efiri next week no ye hye dwumadie foforo bia wuku da bia so ye de beba o sen sakraye kakra eba na emuso etume sakra na nyoma ekokon kai efiri se dodo no a na ehwa Asem Mpe Nipa se yebekon akoyanim 2025 enya asem ketu akora nyame amane nsa so enuti yekon akoyanim enuti afutu sem ene atenatene no obi ani ho a wapa ho dabio enuti no na Asem Mpe Nipa ya hyehye sa adwumadie we kama se de medi ka no dabra da bia no apostle Kwame Kwatin obetene nka apostle memwa kwa aba yenua ejafori panipa bibia boko de nyame hyame free say ye tempted ofie no ha ye nshi ase bi da nyame ti ase na me de to anim say wo say dwumadie bi atisese no oba beboa no wan pursuit me da ase wo sa kwa no so say wo say Ghana manfo no ehia futu ni atratene na wo so wa ben amanfo ni mo fi Love FM dwumadie na odi ho no na nya asenketo akra apostle me akwa babiem yenua ejafori ansa na futu sem no bekoso na apostle obi bekasa apostle Kwame Kwatin one wan me ye baptist sofo a me share Ghana Baptist Convention ase na nyame dom be emfie miensa na yakɔhye Baptist foforo ase e wo de nyame branch okay de nyame ntimi na me hwɛ so me na me head pastor na asafuni din the Baptist Family Worship Center okay ntimi na me da no okay nti me ye nyame sofo a me area kese de se me ka waresem me hwɛ sɛ ebusua echichire ebekoso esan se ebusua chichire no eye adwuma kese pa ba nipa bebre nim se wo ye bema na wo yire na enkwada beka ho a wo ba chichire busua na de tie ne se enne me kasa kakra bi afa se mebre ne so a okay mi tufo se wo ye bema na wa ware wo ye oba na wa ware a eya adwen nipa adwen okay se me kind of bro make say think as human and then your topic for the day and then my topic for the day okay we must think as humans sebia so sebia kronto ya na mpanimfo ka se nipa dua yesiwa na nipa suo yesiwe ye wo animal side e wo onipa bia wo ni su bi etisa aboa okay so what I say enuti na asante e wo kasa bi o se ntesu kokko wo nipa bi enum but yete
fitaa Anokwasem. ɛsɛntɛsuo mmienu na wɔ nipa num wo sɛ asante kasa na akan kasa emu odu paa obi bɛtumi to gyina bea bi a sɛ bia so wɔyɛ panimu anaa sɛ odi mu wɔ asetena ba obɛtumi to gyina bea bi a nyame ansɔwa no a wobɛte ntesu kɔkɔɔ ɔhu sɛ yɛyɛ ghanafoɔ ne yɛyɛ nipa yi kuradu berɛ bi na adwumayɛfoɔ ɔmo akoma anaasɛ wɔmo ɛbo ndwo wɔ mo a ɔmo sɛ yɛte ntesu kɔkɔɔ akyerɛ aban Okay. enti ntesu kɔkɔɔ wɔ nipa num but yɛ ne ɛwɔ sɛ yɛtena so yɛmene ɛno na yɛte fitaa no enti nipa yɛwɔ aboa side sɛbe ɛtiɛfo fa nkyɛme sɛ meka saa bɛyɛ mpanimfoɔ ka saa yɛsi nipa bi ɔwiase biara wɔ aboa side na aboa side no ɛyɛ when a wapushi nipa to the wall so pushi nipa to the wall a ɔtayi aboa side ɛna ɛyɛ a metaa ka kyerɛ nkɔfoɔ sɛ me personal research bi a meyɛyɛ ɛfa borɔfo kasa bi a ɛfrɛ no rebellion yɛka sɛ obi yɛ rebel a Okay. sɛ wokɔ saa kasa no mu paa ɛte sɛ kasa bi yɛka no proud anaa pride metie sesi ae mɛtumi aka sɛ I'm proud of what I'm doing but what I say and so the word proud anaa pride no yɛfa ne negative a ɛnyɛ but me a mɛtumi aka sɛ I'm proud of myself I'm proud of what I'm doing now kasa rebellion meyɛ din na mehu sɛ yɛka sɛ obiara yɛ rebel a ɛyɛ obi a ɔpɛ fa ahodie ne yɛmfa ma no na ɔde aniɛden ɛgye ne fa ahodie ɛdɛfɔre wate aseɛ Mate ase paa. nti wohu sɛ wo ba koraa na wo ba te na wopiapia akwadaa no hyɛ wɔɔlaa dako bi woka asɛm kyɛ bo so wama na bɛtiri so bi ne wɔhwɛ wo No apete ne. na wapete ne ho kyɛ sɛ ɔnya biribi anka ɔbɛyɛ nanso enti enipa mpɛ sɛ mede sia because mɛkasa ndɛ mɛkasa paa Where you apostle Kwame Kwatin, knowing me, knowing you. That time Love FM. nyame tia se Apostle, afi we yebedi dwuma. yɛbɛdi Afi we yebedi dwuma pa. yɛbɛdi dwuma nyame tia se Nyame wo tumi kɛseɛ. Nyame Yebedi yɛ dwuma pa. kɛseɛ. Apostle yentio. yo abusuafoɔ mekyia mo ahwɛfoɔ ne etiefoɔ nyinaa mehu sɛ ɔhene yere so aba bɛtom ɔde ahɔfɛ yaa na asɛm a mekasa ho no ɛyɛ nneɛma ɛnan pɛ na mpɛ sɛ mebie enipa adwene mu kakra mekyɛ sɛ yɛwura awareɛ mu a ɛwɔ sɛ yɛtumi dwene enipa dwene we have to think as human meyɛ marriage counselor meyɛ relationship expert ekurom ha deɛ ɔnte reverend Kwame Kwatin die no ebia na afei na ɔba Fe no abakuma saa yɛdi dwuma yi akyɛ paa na enipa bebree ba m'anim counseling ne yɛfrɛ me wei sɛ mewie na mede me phone lines kora to gya anadwo mi nya aso nti mehyia nipa ahodoɔ bebree asɔfoɔ ministers MCs DCs ɛne wɔn nipa ahodoɔ bebree ɛna frɛ me phone so mekɔ bi bedrooms mekɔ bi hall mekɔ bi church ɛne nipa asɔfoɔ offices ahodoɔ na kyɛ sɛ counseling na adwuma na okay na edubere bi na ɔdasani bi ɛne wo kyɛ n'asɛm deɛ ɔbɛfrɛ ne sɛ marital problem sɛ woyɛ dii na wotie asɛm a ɔdasani ɛɛka na wabisa ho sɛ nipa naa ne teɛ no ɔyɛ nipa ɛdafɔ ɔmo bɛyɛ mfiri ba no mɛhu baabi a wofiri because edubere bi na bɛrima bi bɛtena wɔ anim na ɔka kyerɛ sɛ adeɛ bi a ne yere ɛde yɛ no osuae asɛm ne nyinaa gu wɔ wia na obisa sɛ ɔyere ɔyɛ nipa kyɛ sɛ buroni bɛka sɛ ɔyɛ rational nti ɔwɔ atenka ɔyɛ nipa a ɔdwen akyɛ sɛ deɛ ɔbaa no yɛ ne nyɛ no kyɛ sɛ deɛ ɔyɛ no enipa a n'adwen mu da hɔ wɔnyɛ na sɛsɛ no na ɛkɔ so mmarima ɛyɛ mmaa saa mmaa ɛyɛ mmarima saa ɛna mmeranteɛ ne nketesi afei na wɔn deeti abɛware no nso wɔn yɛ saa ɛnu ti na nfa mehyɛ ase sɛ meyɛ saa kasa meka ho asɛm yi it's about 2 months research no research wei
mfa say be 2 months ni me developing ba enti say ebia me ka say dwene nipa dwene a say mankomu a wonte ase okay de din kan ne say yen ye kurom ha ene ya mamre mu ha no be ma na ekoye oba ho ade e presupposes say be ma na ekoware oba be ma so na catch oba Asem Mpe be ma so na catch oba Asem Mpe no oba na pene so now be ma ni oba no a mo betina dan kro no say ye koni twiro mu a o say santi na be ma beja neja ne na ede ne ho akofam ne yinom ayeden hunam baako but in recent times obeko awariye bebre fie no be ma ni oba no omuti fie omunya baako o esuno bia ni na agenda odi ti fie ho bia ye de oye obia ye de oye oba se ma wan me se be ye makoa apostle na je se eho no na je se honam baako no enye adwuma fie ho debi asema me ka ba no e wo se ye ka honam baako a de honam baako nkire se si a eja fori se ye mfa ne se mesra me ka wo yire ne ohene yire a honam baako ne kire se ohene yire bewura wo mu dabi ana wo bewura ni mu honam baako na se ne se enipa mienu no amo betena da baako abobra sa awarefo no e wo se moni suade hunu baako na mu chesi mu mienu o se mu chesi one dream one vision esem ko bankrum o se mu ko bankrum ebi ne se yemfa ne se ya ware me yire pesu okọ school sa bre ya pesu okọ school yi ebetimi enhance aware no anase de wo ha obeba but what you say mi ke bia nkwala nkete mienu miensa na mwawo peni wo 3 years do 2 years do 1 year na busumi nsia wo ba se mi ko school na be ma ne se ebre wei patotio ebre wei wo ko school no a emwa yen because one agisi enya e bia house help yesika sem any wo school fees entimi ma yenya house help oba si da wo ye dem ko school mama me maame abahanya sa mesesa nkwala na koma me maame oba ni pesu opesu vision ebesi aware no enso so obepesu ye du wiase ba bia wonim se ne wo ba asi ni fie na ni kunu nim apostle ne ehu pa o wo ba asi fie ni kunu nya we onim be je se onya we dem pesa me ka so onim o ma ne ntida honam baako ne nya adwuma de bi nya adwuma honam baako no abreki enti sa ware we nya nkom hye you don't need a prophet to tell you say sa ware we it's a matter of time ebegu enyina because eda be mani be hunu se se wu si fie ena minim trust ko ena trust nso ebreki a enti ejafori dia tie ni se edebi na me ka asem wo ba bi ma me panimu bi sam se sofo kwa atin wonsem ni bi wo ha ya ba bem nam se ma me asanti ma mu ha no nsem bo a wo ba mu pia wo benya hawo ti so bu ne be anokwasem ejafori se wuti we se wonnim oba a wo ware no tie ni yo mi bu be se wonnim oba a wo ware no na wo pon adwuma wo kofia na wo kura adoe na de ni kofie na yire bisa se edi eni wo si ye benye no wo se fa aboa no ko ponu tu mi na me ye bema me fa nkwan me ma to adoe ba adoe no wato but wo de ba no one factor se why na beti ni toilet on one factor o adoe ni nyan na aba wutiri mu na wo de adoe na be woni fie kura na aduane diem wana be mana aduane wana be sa nsuo ye mfambra enipa adwenem me ye be ma na maware me yire na me maame afre me se ontiapo wontimi nka nche o maame se anti echina bra aji so kofie otisa wodwi nipa adwene na kofie ko ka kira wo yire se ana wo kunu se akua kwabna me maame afre me se no hododo no na me pese nka oba na wotwe because ebia na maame oya ahia
asante ka so obi ahia ate ase ebi ana maame ya ahia na wo yere ya ahia ema yi mienu be da tena faako ebi ana wo yere ni hwinimu bɔɔno wo maame so sebia so baby ofiri ba no owi sokodu ya ati ntesuo obeti aguta ase de so pato ate ase enti se wa nwini nipa dwen wo ye kunu no anka se me ni oba na tie wo ye nipa ba me yiri se na ni sutie me kunu se no tie o papa wo ye oba o papa ka cho se opesu obedi enna kakra wo ofie o papa so oye ex serviceman o papa we di 65 to 70 wo papa so nkomo mu a odi free 1962 ayade ni ko training was Scotland wo kunu so ni mu nkomodi o da se wo kunu oni mu nkomodi na wo di wo papa o so nkomo mu o statistics 62 en wato ne bo ase a di aba 72 ena aba 82 ena aba 92 na aba 2022 ana 2002 sa nkomo e bia 4 hours wo kunu so fie dwuma ba ya na wo hyedem na papa ka cho se ukunu me ba ha ase na ninye enti dem pese me kan se number 1 owarefo bia wan nwini nipa dwene a sebe wo ye niema a edi wo haw me maame owo me nyame mfa ne kransi me maame owo me ebre bia so obesra me anu aka chem se kwame catch unsa mfante for catch the wo yere de me mpenama ye whatso me penama woka asante me maame se ompenama yetie openama yeka chese me maame ompe fish ope meat chese me maame ba besra me no obedi couple of days ni si ye fish o si ye meat obeye kura no abeye ne diama no so o taze number 2 me maame no otiase no ompe akoko ehye fridge ope live bed me yire so mpe live bed me ware me yire onku live bed da na no 1st January atwam ni nya 33 years wedding okay enti dem pese me kan se wan nwini nipa dwene a ena umpa me maame asem ena umpa me busuafo asem unse nkofo kapa u homework wunya ni maame bi kosra sisters no na ya ware no dio bebrebe ama nipa ate enya ntiase ye maame no kan no mba ye fi a omadwi nyina ye omo se ade bia wo ye matrimonial home bia no ne ba be ma ne toy anokwasem o da say tiase pa but ma menchira enne ma no omo life enne wo kọ young girls ya wari te so here yire mo se wo kọ mu fi a so okoto se samina ye twetwa gu ho a na dwene mu no wa check ne bosome and then emo 5 kilos any middle one so okona wato bi twere ho a ye wo timeline eda emo no so and na ukọ ye wo fasefo ya ware fie na koto se even wato DSTV kura egu ni TV so a onim timer ebidi enema no enti se wo ye maame na akọ wo ba be ma fie no wadwe ya wo se ki soap na ya twetwa egu wo no wo munim ni a o mu di sika ya na akoyi mienu a wo ba ne be free adwuma be ba o be hu se ki soap ni so ate pe no wo kasa kofi ki soap na ye 12 na gu ha ma check bia na wotwe bia mienu ki soap ya so bia fa bi o ma me ba ha no o ma ne ki soap ni bia na o se ma ni bi antin so o ma me so na dwene mo no ne ba ba me fie no waba to afa ki soap ni bi kura wanka etimi di ntokwa ba wa bra o ma me kro but what must times have changed ebra asesa enti se wan nwini nipa dwene me pacho wo ye bema na no yerete no wan nwini nipa dwene a wo be create problem self inflicted problem e wo fie wo ye oba no ye waafo na ni wo kunote na wan nwini nipa dwene a wo be create internal problems ebi ni se oba bi wo wa ana emma bi wo ho a ene ekuokuoku awudu obi aba na wo kuno ka cho se ama epiepie ni dooso na se nkwada yi school sem ne niema bi wo be ho anu wamu na wo be ho akwa wo nkra
sɛ woanwe nipa dwene a wobɛbuild your life outside at the expense of whom. Adeɛ a ɛsɛe awadeɛ ɛnnɛ paa baako ne sɛ enipa bebree build this stupid relationship outside a onim sɛ destroy ne fie. But what I say? Who build the stupid relationship outside? Wonim sɛ saa relationship no ɛsɛ wo fie. In fact, me release books to be about out this year. Sansama me kenyi na agum. Okay. Mami code number 2. Apart from say young Jini say nipa no, because of marriage, we also have to act as human. So first one is say think human. Second one, act human. Okay. Acting no on say thinking any acting are different. You hear singing, you say actors. Awari fie bema oba adie bi a woye bia no ma wokunu oyere eho adwene enwo otirim. But what you say? Matthias Apostle. Yam funny say where you su washroom. De bia me ka se onipa sa wonko awotia. Ubetima ye niema bi a obia nya enka hwe nkyere wo. Obia nka wo. Debi. So oni mo ho so hwe. Na wonko awo ye single na te wo dem. Sabia so wudware wie na wo de wo support ene wo taawo. Ni nyina obeka afra ene chance a wadidi mu na de esi wo mpa so akwa adwuma a obekwa adwuma beba no. Let us sisi wo. Obi anya wo hwe. But se wo be ye warefo a eniema bi wo ho a na wo ye ne single a wontimi nye wa bra wo ye married. But what is that make no? Se wo be ye warefo a ye wo niema bi wo ho a na wo ye single. Enti on ye wo emema ne mma bi wo ho a omo ya warefo but they are still playing. Omo behave to say omo ye single. Hwe se wo ye single now opeso call maame ho a unhia obia na wakra no Debi. ba wo ye warefo na peso call maame wo ka che okru say pese be ko hwe papa ne mama sometimes you could catch say come on wo say emwa ye function next week mebo Apostle no kra se no se nye da no a wokọ na abekra wo. exactly because it needs a thorough preparation. Enti dem pese me can say apart from say ye dwene human no ye acting human. Yenye ye niema se hwe se ye niema se ye nipa na fe ye ni nipa netia me ba third one no say ye think human na ye acting human a ho na respecting human ebem no. Okay. Apostle me ho ba bi wa bi sa. What you say ahia me kese papa Me ho ba bi ofiri ba wa be land no. me we are not coming last one. Okay. Respecting human. Hwɛ eniema mienu bi wo wiase a Abraham Maslow papa na ɔde emra bi ba sɛ enipa wa ehia de Abraham Maslow wɔsi nipa ehia de kɛse a nipa hia pa ne acceptance. Okay. Therefore wutu e upɛ sɛ obi gi utum Anokwa. awɔ sɛ wo nso gi obi tum wonim sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ana bɛrima bi wɔ ni obi te sɛ awarefo ɔma ware o but the presence ɛwɔ fie emi ni hwee Adenti. adenti sɛn ɔbaa bi wɔ ne ne te a wontimi hu sɛ enipa ɛho na funu no o sɛ deɛ na ɛyɛ no o woyɛ bɛrima ne ne te fie wo fie adwuma ba it doesn't astound her wo presence ɛnyɛ ne hu utu kwan ɛnka no wokɔ adwuma ɛnka no wo yare ɛnka no on the osori an adwuma osori a something else. Apostle na sa ma no na ye de ne ha wo mo. Anya manko a mema bi so was problem no. Eyo how na nyina ye kofa free the fact say wonji nipa ntum a wontimi respect nipa. Papa awari nyina anya hwe o. Eya respect. Respect no ye breaking it down a woji nipa tum. Hwɛ de bia me ka kyerɛ awarefo sɛ yɛmfa ne sɛ oyire ɛne nana ɔhene yire ɛna muti fie no sɛ mira mepɛ 10,000 ɛde asɔ me sika so akɔyɛ adeɛ na woyi 10,000 ɛyɛ 100 million na woyi maa no ɛna wadamfo bi so ba wo nkyɛn sɛ gyafɔre me ho akyerɛ me paa mepɛ 10,000
na oyi 10,000 ma wadamfo no wahwe ni mu a ba bosu me ba ko bia wo yire ni wadamfo no bia amfa ne 10,000 ne ma eja for kan no kre say nipa mienu wo da wo mo ka kire me approach adba ma wo yire ene wadamfo no wo yire approach na no be den be hot pa we say be hot pa e be hot what you say wadamfo de fere kakra bebem but wo da aka no a e be kofom kakra say do be sia dan bonti su ni ka no utimi dan wo yire kasa because wo touch no yi a ono so de bibi ba wewu minim say what they making us Matthias here because obana ne tien wo ya wo yire o apart from so age wo sika no wo so nya bibi free ne ho but what you say Matthias et wo da bonti sinika na wo hunahuna na wo yiri wuntimi hunahuna no obagum asem na waka no if you say enwumere nkebe bia fa so ho no alande no me da say abaso na aware nyina ya anadwo na me se nyankopɔ wa mo eno anka nyame wadi ehwambo saa de no boy no kwa me mane mo apiafo wa ya de o ohine yo sire kura maka me se saa de no obo ma ye ne de nyame ye manamo enti respect human enti me sha se me say we should think human we should act human asma make aware afie ena make on ye betimi apply this principle ewa adwuma mba bia aha ye wey no kwasem ni we have to think human we have to act human also what I say we have to respect everybody here because enipa ena wa the church one said the entia sansem we nyina me developing no thinking human acting human respecting human is say onipa bia ye nyame ketwa okay hana me dima asem ni bewe semiti we semi hunu nyame e wo me yiri mu a e di semiti mabono because when you touch her you've touched God. Ti David can say na onipa kura ne hwan tio me say sa question we philosophers and scientists ni nipa be wi ase aye research aye what is man anyankopon we are mindful of him onipa it is a woni obate on na hunu wo yire say she carries the image of God nyankopon image na nam hona wontimi abuse no sebe wonya ne tantan endidi na tem embro no se wohunu be ma ne tie se ya ne ka oyefieti me kotra sa wohunu wukura ne tie fie se he carries the image of God apart from so ye efienity no this man our free man can so or free him he carries he's an embodiment of the image of God okay so who is emfa ho ne be ma ne sika emfa ho ne dwuma aseye emfa ho ne tibi owom ebuo ene se do se wugi ne tumbia no beje ne atum aha ne baabi a afi wei mesre awarefo se saa ne ma nan wei obi a wetie mi bia me se sisu bio chrogu baabi number 1 se wo yo awarefo se wo ye kunu se wo ye yire wo ya branch aketesi afe na wo ba be ware so pese wo tena se yie na ware ya wo da think human okay menya wo niema biara se de ope bia me ya bema me ya oba menya ho sa think human number 2 act human ya wo niema se nipa ya to so miensa respect human ya to so 9 hunu nyankopon ne seso ewo nipem on perceive the image of God in every human we share understanding bia wo babia de bem wagina tum de bem wabu nipa eni se obehu se oyenyamesu hwe wo mu aya na sebe omu gi nipa krafi wo mu nsami become murderers omu edi ewu no the first thing obi odi ewu bia no obehu woni mu ne se most of the times they don't even believe in the existence of God because awu gi nyankopon di a unku nipa so what you say unse nipa wona ta twetwe nipa nenti se nipa bebre no wo mu hu nyame e wo nipa mu
enti na me de masam ne ba wie no yenhunu nyankopon e wo nipa mu eja for me da say okay enuti apostle Kwame Kwaten ena yene no twetwe enkomo ewo Asem Mpe Nipa dwumade medical culture tifo say 2025 da brand biada apostle Kwame Kwaten obetie no inspirational man say enya asem keto akra enuti no apostle wopon de wo kan nyina no yen stress no wo awade fo fi nko a yen fa nkwa abonten kakra na ka okay say yen hwe na Eseja Tonrom Hotel edan bi wo kire ho na anti se fast service for ni tie na mwada roma moma moto mona moto na momra menhia fo ne wo mo bemben hase nom ne yesere wo mo wo momra na yam se municipal class fire for ni bi na ha de bi na hase so ame ho no so ame ada se me hu bi wa hase no omomo but menhia fo na me so mo benti ne yesere wo mo ne mo bemben ne nyina no fast service for no nom hotel chi wana yese dan bia eja atomo ntimo adaroma monhwe na momo ayese be ye japade ne nipa nkwa ho entechima ofoso be ma ye na omase okay enuti eja no mesre fire for say omonka wo mo ho ne nipa nkwa ho ehia ya na duru ba bi ne nipa ehwere ne nkwa wogemu ya na hampa papa enya asem keto akra medical culture tiefo nyina say ye ne apostle Kwame Kwaten na futusem ye che yi na eneno wa mama me papa nya asem keto 05513131 05513131 0548 0548 hello Udin baby out free. Yentio. Yeah. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free Udin. Hello. Hello. Baby, I'm free Udin. Yentio. Apana ya de for people for all kind of nonsense. Ana wale for me to do akem. Egul akasa party de sanfamra. Ya de beba me ana me papa no dabna da bia no na ye hwe se ye bema no edamienu dabna da bia no for now dabna da bia no beti apostle Kwame Kwaten ka enya asem keto hello baby afrefre udin Me free SU. opani yentio Asama papa yi kan do asam kesi pa we bi no si ki da ne so ko jina ba bia do bia to apa ya o su ka manambra asama o kan ni ba no okay medical shembo say me papa no woni me hwamo hello also majo so eburu baby afrefre udin me ka safi ni kukuro mu ani pike awo kasa fira asante nintin asante ni kukuro mo pike yetie we me maame ekurum no ho minchi no wele wada ma yesewa nka tije bia nka kasafa wale ho a nka tele bua wale fo pa nka bua ya wale fo pa yesewa nka next week na sam titi ma ya nka bua ya pa because 2025 no nyen se di se ye ti ya ko e wa 2025 say ya awale di ti yes na na da man next week na sam titi ma ya no okay ansa na mede no ba no mabɔ ho paye ansa na Yakobon etie me 2025 yene no na ye adwuma enya asem keto hello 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 yeah Mateo nka dada Fosu Adaroma, Obanki Keswa, Golden Charge Vibration, Police Station, and Asem Mpe Nipa, Drama, this area, Udua, and the Ujana Uji. Now, also, Asama, Apaya Kane, and Kupo, and one Kurumkum, Santa, and then some of our Fosu, and the America, young Wooden Pie, Santa, we are
asena wa wu nipa ya abribia uduma bia wu ye obansa wo catch chance sendi panti na nipa on tiya ko poronko so hira papa no hira mo so no okay hello baby afrefre udi katachi no yes kwadwo yenti o yo so papa nyon kwa papa wa yin na papa mate ai nita semeda nipa aba nara yere mitiao nkwana one so banye na mekomo mama kami no bia nikia nyamo wa artist for so from 24 no omu kan pepe omu kan da so bisa kama se fo kwa so ada papa na no se atwa na mi kan da abasha na kana yo ni pa ga ho na ni pa aponto o papa nyamo shao okay kwaju space no ohina yire se musa ase ne kra no zaka hello baby afrefre udi mkadeze mjasi anayo ni Panipa yenti o ade a apostle kan dia no kwase mo aboa pa wiye mala ezo mutino munti o magwe dia asra mema so ntie bi o te baby sa na wadi ku da sipa o de no kiski dia me for the best net for the pity no okay eno ti dabna da bia apostle ewofia hello baby afrefre udi Pato efame lizi kapepe zantase Pani oba pa yenti o Pato papa book na ni so efa ne beti nyeri ato no okay apostle wi a de betu dwa baby a benya bia to no eno ebetretena brabo pa ma nwoma konkan eno ti apostle de betu dwa why hello hello what you mean kan kwaju na sen wo ya ha adwene hello baby afrefre udin me frefi opia so yenti o pa me tonka yenti o me frefi opia so mentie tv no twen ho firi ho ni eni komo efre nkoko opia so yo yenti o ma na mo kana me de pa timpesi me pacho mi tv no hello baby afrefre udin Pacho me kasate sunai yenti o mame Pacho nyame shamo pa radi nyamo kese pa ma kuma sa de kese pa no maka no ye ni pa bia me tefin kra so ba me ne teno niema bi mo nje se mo mahu ni pasu intini me so men ne betena se ni pasu okay radi shamo hello pani pa yenti o pacho efeni kojo okay Mr. Osu yenti o me pacho yenti o pa da mo tinu mo che pa be ni ama ko mo ma tinu e de bre mo tu ko ni ko da no na ko de ni le tu ya o di ama ye de ni ye da mo se na ko na mo so a mo ye na ko na mo so a mama e cheche pa ti da papa na se nya me ma na kan tin na be ni o ma na ko ni pa na cheche ya ja me pa mo tu mo no be de bia eri de bia me ma prema na number we de wo kasa ye kasa famu na se asem bi na ade badia ye de production la no ebeto tv no so na watumi afra asem bi ni o ha obi ano na Asem Mpe Nipa yakomoa wate hello last caller majo so eburu katachi Owa hene mete won ka che. Bozo wa fa de mete o. Owa hene yenti wa nwumre. Yo bozo de meka ni mete o do be jafo ase. Ya se se. Enda bna de bria, amodia mete ni de no a. O ba be tre tre.
no more far bit my boy or your second year brother. The better one is one you go for them. Okay, aha na yade ofre no enyina ebesie apostle na obi se ehemfa na menya buku bi ato efise buku no mu no atu bi aba no ne mponi o amanfo ani age papa semanfo amabie mu ahwe mbabo mi apostle ya shebo se Kristo mai ya tinkwam ya brother so na ye wo kroma ye baba ye de nyame asoma ese ambe no na pacho books no eya hodo miensa next week me the miensa ni nyina beba okay obi pe bia ni miensa ni nyina ya 100 cedis okay nti minim se metimi de me number atudwa ebi obi wo council obi pe council bi na futu bia pacho me number 0240 96 96 95 okay 0240 96 96 95 okay nti wo frame na wo pe empaibo counseling any awaresem any books ni bibia pacho ibetimi akasa ye hu de be okay enuti yene apostle Kwame Kwaten papa machisi na che na kwanya me fa so anyame de ne ma me no adwene ho amentiase adwene ho amentiase on that timi wo knowing me knowing you no yes Fox FM ampa and I'm the producer una na ye producer Saturday you bre na me adom na eje otiti ye mu kakra be biara de dia bedroom my na no ase eni aje na wa surprise me wa top light me wa surprise me be hunu no ma ba manu wa ha se na la se papa okay any apostle any de ya dabra da yebe se hia na echia mamam emrante ne kan ye se uko wadamfo ho kopɛ bosia na se uko na akoto na yire no wura dem no ma bia da ne yire ase wa ma so so da ne yire ase de se ya uti ba nwumre de da mama ase mame ne ka kire no se eye da ya dabna da bia no ewiasema be hia wa Asem Mpe Nipa dwumadi so for 2025 eya control do na yeko apostle nyame hira me yo tete tubafo na da ma bom ntaba mu me nam soro me sai nam form anya Asem ketwa yego computer so adwedi emra sisia no mundo se dank eba product we dank extra we no ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi ni nso misisi and also our problem there senior what see dank procare okay so we dank procare okay sisi ya we ni na ebeja sa we dey nyame shira mo njo ba kwa dank eba tonic muni ma bi ni mpa na se na mtumi ni bi na mtumi dan so ni ebi no we no o chale me taibo pa sa sia dank fight procare na so koko ya bi betena me so ma me je me ho anje me ja me na mu janko na afi ese fifi me to ntimi kwa amfa me to ntena se na so mi hia dan fight okay aboa me pa yini na fi no yeti ma dem ho ti e fi beti asase tiri ball ya Enro oba penfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenye bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244 017 556 ana 0266 593330 FDA ajeje die nkrato yi api efi ki aba ko se ese di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eye di paso esa do bi abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso abrim pomu so mo beji binti ti fifue maminti ana fifue one more ikwe fue one papi paso paso ti fifue maminti ana fifue one more ikwe fue one papi
pape. Paso, paso. Nomination won't do money pa 1 year feed watching and says a pin for no Shannon so say FDA agye dwade nkratoi atum so pedudu etu a friend wo matrufo 0533 770 490. Okay, me otete tuba for na bompo me tabamu me nam soro me sai enam from when Sompa Asem Mpe Nipa no Ghana magia to wias magia to Asante magia to 2025 edition ye ko akoyanim do ba na nya atrase ma me mo akwa aba obata pa bibia boko de ye frɛ wo sei Epacho efre mi Luka ya free hin na ba ye Epacho Asante Mampong Epacho we the producers man kan jese mi kurumu o wakosam ne sen ya wo de beda Asem Mpe Nipa se enko mo ha Epacho enume de makosam ne say ne Asante Mampong ne wo na mi kuno mu ye mema mienu nti libra ni free mu wo kuno ya frɛ no sei Abdulaziz enna ni nua no so de sei Kofi ono na afiri mu no nyame fa ne kransie ye me mamo yakɔ wate mentio eti na kyerɛ sɛ na bele wa ne wa akula na se wo na kyerɛ sɛ wo se yakɔtena se akura be ya se dɔme aflam so dɔme adwura kwan mu okay na wo se yakɔtena se hwɛ abere wa ne nti yakɔ ye ne ntimi ntina se kwan ma yakɔ ya afuo kakra na yedua abulo emu ne beans ya fa ye beans afa ya bulo emu na aka na pese na nsuo ne ntonte ma ye di machine ko si wa tambia ne to patrol de water one day me mabi wo ho ne so mu nkotu nkate na aka ne mra fie anu patutu tie wo ho na ma frɛ mo mla mehwɛ mfula ne fo ndi nantwe na be gu mu fuo ne mu a omo hwe mu ne nyina ne se mo machine si wa ye water mu apese kama sei na dan na aganye yi ze dimirika ye koduru ya mfula ne fo ne hu ya na omo de sa omo dwane na me kunu ne na danfo ba ko mu di gu omo so mo afu ni ne pa cha mo afu no how many acres akakitu ebi na nka 2 acres enti na dweno na awe mo ni nyina sa na ntwene na awe mo ne sa yentio enti ekodu mfura no fo edi tinsam mu dwane na me kunu mu de sa wo mo ehwa na ba akwa ko ensuo bi nso wo ho no ho na mani si omo ne yema ti omu duru nsuo na no ho no mu hu mfura no fo ma na fe de mema na gina na ba akwa twen se kan langa no wo me kunu so fura ni fo me pa chan eti boy ba akwa no mo kwa no ye fast no fo edwa no de bo fura ni nsa na se kan ni tall form na se kan fa se kan na mo na ko de be ko de bo me kunu no ti ehwa na boy me kunu so ye fast no fast kan ni free form ba ko no ka ho no nso sa twen se kan foforo enti ma me panimu oka we fula ni ni oka omo no ma me no so se kan wo so se munya na mun kwa adama ho eti so se kan no ni se me kunu mu na aye de ya so se kan nim na o twe se kan no so o twe se kan no ne fa ma me ni nsem kakala na me de omo pata na obi akọ ni ba bi ti se kan na me kunu fa ni beduru ya na o de call committee chairman yo okuru mu e fe na ogri na o de call no na ogri ni ma ye kwan say yen koye case ni edu ko di joint police station ti edu di joint police station no ba na wo na ye Monday mema no ko patrol asem oba na be kan say mfula no fo case we dey say nko ba bia adam police ni ba na kasa me pa police ni ba na kasa adam wasi we ye police ni ba ni me pa da bi minim ni di not ka wasi fula ni fo case tie nko ba bia na be kura o mba fla adam we ba ha na nsesem no wo beto adam no so ne hwan adam na ye mfula no fo hene wo kulum ho no na nsesem no wo ba beto na wo se de fa seka na mani nko fie na anwumla o mba fla na oje ye number me pa me no kasa ne so police ni ba na be fla ye ntimi nkyere okay enuti sabre no na fulani fo no ye ba be fred na case no aye case dia ye ntimi nkyere police ni ba na se we enko ba bia e ya asem Ghana ma wo orofo ye nko pe mizo drink ni bi ene 5g miza no eno ne ensa abadwa so a amanfo akyere guso a enya asem ketwe ye kodi bro nya mizo ne 5g miza wo amanfo de ahyehye omu frige ne bobo bi twitwa bi aponto ne abadi nto abro bre course nyina no mizo ne 5g miza enya asem ketwa kora memma no sesi no 5g miza no efiso no ma ahoden sononko bia wunya no enya asem ketwa akatima kapeyan gro 5g miza no etimi ma akokɔ nkae pa orofo se wo pebi ato a na wo de aton atemfomfa so pa dia faako a mɛkyerɛ wo no na wahwɛ no ahyɛ ne nso na akɔ hɔ a ubenya bi ato amanfo dodo no a
ɛna atɔn ate so mfasoɔ na manager a wɔhwɛ mizu ne 5G miza so ɛyɛ Dr. Silas na ɔhwɛ so ne mmraba wa ne mmranteɛ no so ɔmo de gu kaa mu no ɔmo tɔn a ɛnya asɛm ketewa koraa manager Daniel ɛwɔ 21st Kennedy Hwan overseas yɛkɔ a yɛbɛnya mizu 5G miza ne bi atɔ Bikan supermarket abawa anomanyi post office mizu 5G miza Mama Esther ɛwɔ Outcome Real Ventures Baptist University mizu 5G miza na Sachi Enterprise ɛwɔ Asafo Abinchi One via Pika Park no di hwe nimu Mizu 5G Meza kwa Kuochi Company Limited wa Poe Mantemu Eastern Region Mizu 5G Meza KF Kinju Enterprise wani Ndom Hotel ene di ehwe nimu wo so am heya Mizu 5G Meza ukwa abenya biato Clinic of the Moment ye 21st Kennedy 21st Kennedy buy no me hu say yade bi friend no siatica na yentim yade ye papa na wode bibidro so ene tu yade yase 21st Kennedy se menka nche o say siatica no kwa de na fabra ene woni problem bia eso sisi fa asremu na akokom na akwa kosiu na ase obetu ase ne wode amawo yade ben ene wontumi entu ase 21st babies o mamamfo bi cha wo ho ayo den yenko 21st Kennedy na nyoma nkonkai laboratory ne scan mfidi ahodo pi massage no enso ekoso enya asem keto akra no manfo sorry o 15 branches fair said the Ghana for 21st Kennedy atum no ye bebia ka ho enya asem keto akra orofo Kumasi ya Hwan overseas hu one Alpha Radio no na ben ho orofo yenko 21st Kennedy ni kotu ya de ase oboase council quarters called junction Accra Domi Market Sunyane Kranza Techiman 21st Kennedy kwa krado so be Ghana for amomu ho atowo mu 0540311311 0540311311 edu papa ye ditu koko ase na koko no ankasa entumi emma wusu biem na benya kwan adi udwuma efrise saa koko na kwasi broni frɛ no paase yade bia fon se eba wo so a koko no uja wo nan moja firimu ba udwade honam ye ohye eduru ba bia wani oposa koko no orofo yamutim nyina koko na edu papa na nwumere me ton de ama 3A cocoa capsules cocoa master na mekanfo nam de ama orofo yanko ne kopa akira kwa wate ebetumi abo epa efiza 3A herbal center edu papa odi abadwaso na ebo Ghana de hye na tu cocoa ase no 3A cocoa capsules cocoa master orofo aduro wu yankasa no entise cocoa aduro bia manitua a wo nomu a wanhwe yi na ukoja na egu ho na akofa ni guase abraw 3 cocoa capsules no ma etese de otia na edi ni dwuma na ho atumi atɔ na tu koko na se na ho atɔ mpewe na apede hen ye kokoli na ka ba dani heba misty heba apidank ye benya bia to 0546107107 0546107107 akwantu seminar ye express group ye kosua de ye koye walatu asa express group ya kwantu seminar ye mfa enkoda no express group ba ye no mu ni ho ani mu ase Ghana de hye de wonwura hye won mu efrise ye ka kwantu pa dia express group na mekanfo nam dia ma Ghana krobey na apeso okoso kwasi bruni ekromu Canada US UK Australia Germany na France na se Italy na kwasi broni krombe na apeso oko express group waye krato waye yede so betumi aboa osa akwa no so Kumasi Accra Tema Isle Gontakwa de Sunyane Tamale bibia ni ubohu express group ewo ho yenyi wo moma no ne no mkodi akonto semo enkomo 0249000448 0249000448 yakonto semina express group anya asem keto akra maame enti yakoba asa no police ni ba no se enko ba bia ba chan police ni ba no se enko ba bia na eje de edi ko ofie o man frɛ ya nte o monka eti ma case no kromo committee chairman mo ye som be kan asem no yetena se ye na se fulani hene ne ba ya yetena se ye pe wosen an nkwala no o mo ntitwi nso mo titwi de na fu mo twi ne no mo nyina eka afede all of a sudden so mo ntitwi nti o beka fulani no mo ma translate akotwi no e de amaye yesu ye be ne de be so mu sa ti eja o mo toto papa so ho no ma asem e be kwa akusi ni san o mo ntu agina ne ba ya o se an mi bi kuna twese kan e de afa o mo ma me ni nsam nti age se mi kuna gie tun se o be hwe ma me na bo ma me no ho ka awie ansa no mo nso mu wafu no ho asem bia o maka na mi kuna se boni we de wontimi ni won wan twon so se kan mumum na atwene so se kan enti so mumum atwe se kan na afo mumum ameni nsam a wontimi nyi ntum preko pese won na atwe se kan na ma na afo ameni nsam sa bono ne de wontimi ngi ma ne ho enti se sa na o maka de awate fulani ne se an se sa na ya ka de a eno no so woni hweye enti bia pe bia ye mfa nkɔ
na me see amfa nkone di case nbeko police station so no kra saa na ope yemfa case no koma mampon commander asante mampon commander no won frɛ no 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 kra na nko pese case ne ye de kɔ honom na chama fulani for him me pa chama fulani for him no mo fɛ na adama no saa na wo kan ye committee chairman members ni nyina wo ho no kan saa asɛm no no kra no kwa yi committee chairman no mo fɛ no green ne break yi no enye sa de no ka kyerɛ so mo yemfa case ni nkɔ asante mampon commander ni no won frɛ no oba pantilesi ano se ohwe wo se ho ye dome me pa chan fulani fo agikro na fa mo agikro na fa eja fulani fo na agikro na fa wodi agro fulani ni betwetwa wachi ni sekan woni ano adama wo koka wasefa be kwa asante mampɔ commander ho ɛho ne yenko kan asɛm no ose police ni kura de won sulo police ni omu fulani fo kura de omu sulo police fo na de omu sulo ya soldiers fo okay omu sulo soldier fo ye besre se fa ko an room hotel kire ho yesi be eja no ano aye den aye kese fire service fo no enya mai adawuruma ye besre wo mu ye warehouse a warehouse CBC International Church ho nche ho pe yesi wo fatota mo bo mo fatota filling station ho fair junction na wo mo nsabenkum so mo wura mo ho na wontin yesi ano aye den hofo ni dimnika dru yesi aka light ahoma no kola mpe so mo dum na enum bie mo din so gu so enye ye bie mo ntino yesre fast service for ne se ba bie mo bia menhia for ne modaroma mesin bio ba ko ho mo mla na mo medum no ma ye ne sa de asem ya be ye besre o mo ma no nyi nsemu ansa yesre wo mo ese e dale pa anya asem ketwa ma me yentie o asem na ye kan kwa de ye me ya ne so mutu agina ne ba ye no abi kunu so ntimi nji sa aboni ni ntum because on twa ma me ne se kan no committee chairman no wo krom no green no ene ba ko friend tanko asem on be kan se mi kunu nji ntum se nyo ne twa se kan no kra won de won nji ntum so ne twa ne se kan no na won hwe ma me ni wie na ma me ni to ni wi ansa no maka asem no na mi kunu si won nji ntum ene se sa do mun ko hwe afu ni se musi bebi epe bi enfe case nkwa enyo na abe kire se enfa nkwa mampon commander ho wo do se bebi epe bi enfa nkwa ayate ye benya omo ma obi ama na kan ya asem aye de amaye committee fo no ko hwe afu no mo so mbeji 100 cedis ansa no mako hwe afu no ni esi ati ni etwe 100 cedis mo mu afu no me pa chan monko amonyo ma na anantwe na wi ana bebele nkrofo bebele niema no adama ne de wada ne gangali obi esuro no e wodome ho wodi agora eja enye yi won fa ho nchewo so obi esuro no we kule ba ye obi asimi yenyi yanim ne edi agora adom de be ye no enye papa so obi asimi yenyi yanim obi akapanum akola so munya careful adama na mo ne ye no munya careful tanko no ye committee chairman ni gina fumo ka kire epise yentimi ni adama ntwe na ne mu akɔhwe obi niema nipa kro ne twe 3 years nipa kro be bleja ya adama ne ye sika yesen adama no so ye fulani ni wona ye fulani ni no ina tanko ni kasa asem ni kire committee chairman ni kasa asem ni kire ye se muntumi ni ntwe ma so ne sika ni bi kro ne twe mfie miensa na kire se sa adome ho no oye afu a enye ye fulani fo be wi ni nyina eja nka me ma nantwie no ombe wi ni nyina wudi agbe bi twitwa wo sekan na nantwie no omu ni bu omu damu ana omu ja wo mu betra se omu ja wo mu nantwie no wo fa ye bu lo video ni wo ho ye wo fa na nantwie wo fa wo ko kan afulani ni betuma wo sekan yakun obebo wutu akun enko ba bia ebeba asante mampon woni komenda omo fulani fo no makuni pa wo mo bia no so pen omo kumuni pa pen wa aflam so domi aflam so se omo ayedai Ablantian yes atam ne yenko ho ba yekọ ne yekote so mo se ablantian no ya sentini na afuo na fulani fo ndem mo akọwe ye na ntweri kọwe saa na obeye case no mo che fulani ni no to wa afu mu awodo na wa afu fulani fo maka no ko bobo ni tuo kun no anko ba bia anko ba bia ya sampa o ya sam kasi o na de me pese mi hu pa de ntia mo akọwe woni mo se fa me kọ mampọ komenda ho ade na wo nkyire ba bi fufuro fa me koma mpɔ komenda me kwampɛ se ɛkɔ ka asɛm no mampɔ komenda hɔ saa na odi ti kurom hɔ ɛwɔ asante mampɔ saa na odi ti kurom hɔ nom saa na odi ti kurom hɔ ɛgya me pa kyɛw mo no mo ayɛ mo da mo mla dɔme hɔ na mo mebusa kwan yɛ fulani fo ndi manfo mɛfa so wobu wabulogu hɔ agye so ko da afuo mu hɔ wɔn da afuo mu abulo no mfa ba akokora wobɛkɔ da fulani ni ti wɔ na odi nantwie ni ti wɔ na ɔmo we wokɔ kan no matwese kan wɔ so wokɔ kan no matwese kan wɔ so. Okay, fulani for semi na ye fu sa atwam e wa agogo dadada na menim so mo na enenam a sa ba besem e wo dome ho no so de a mintumi enkyere adwira dome
ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm kɛseɛ o mam ha o ɛyɛ saa no ana abrɛho ɛyɛ aba o yɛkɔ no di for Samuel Prayer Council Center twetwe nkɔmmɔmmra simadu so na yɛmɛto adwumadie ni so ɛsan sɛ fulanifoɔ ɛne nantwie nsɛnsɛm no aba wɔ man mu akyɛ ne tie ntimi mmɔbuo mfa mo yi ngum ɛde aduane na ɛsɛ mo yi die na amanfo mfudi ɔmo sɛ no panipa memo akɔ aba Oforisuo yeje so bibi abɔkɔ de nya meti ase na wo so ja kokɔ na so menhia hembobo ano ɛde bru sɛ eduru benada se ya na sɛ odifo Samuel na ni asɔkɔ ene on sɛ ka so wɔka ho 3 days akwankyerɛ ni nti no nyampo kina ɛho bɛyɛ sɛ you know akwankyerɛ oda akwankyerɛ so oda akwankyerɛ on sɛ wɔ so wɔ de yi aba yakopɔ bɛma na niwa wɔ de yi aba o ba 3 days now problem no solve from edi bro nya wie ye ben saa dance na ɛkɔso enti enne waka no ho ahyɛ buo mu na nyampo kina eja kokɔ no bɛ so butu baby biara wo bia yekuma se menhia hembobo ano eja ba family house ɛhɔ na odi for some butu no ɔyɛ ne nkasasie efiri adwuada ɛkɔpɛ memenda ɛda dwuada anopa no nsia ne fa no atena se ɛbɔ no miɛnsa wasɔle no akɔgyina ho because siada ɔnyɛ adwuma na Oforisuo adanse a etwagu wɔ menhia hembobo ano no last week Monday ɛna maame bi ne ma mienu ɛba menhia hembobo ano ɔmbɛduru hɔ no no ɔse ne ma ne mienu no ɛdeɛ ɔno ɛwɔ apomuden kola no ɛna yɛ 3 days ne ɛde nakɔ gidi naba onya koduru ɔsoso a sɛ yanya no hwe kora nya ensuo miɛnsa nsuo 9 3 days bia nkora ne mien ɔmo yɛ ntafo mienu nkora we kɔba na we kɔba odi for some tena se de akwankyerɛ to from 3 days na ɔde nkora ne ba ha kɔɔyɛ no bɛpem ne no maame ne se nya de nkora no masa kɔ hospital hɔ biem so ho maame bi ne ma ɛba hɔ no last week na odi for ɛka ho asɛm ha no ɔmo ba ɛyɛ akwantu asɛm ɛna ɔmo de baayɛ ɔmo baayɛ na ɔmo pɛ passport ne ade ɔmo akyina mfinhyia bɛboro de ɔmo ba last week no ɛnɛ ɔmo aba hɔ no ɔmo kuta ɔmo nkrata nyame yɛ adoma date ni nyina ready ɔmo ba bɛkɔ baabi ɔmo pɛ so ɔmo kɔ eti wodeɛ ne akwantuo wodeɛ ne yɛ yaleɛ bi na atɔ so wachina odi for some say di ɔno ɔpɛ bi atie ne sɛ machini a mihu mini adanse da wɔse sankrofo no ohia wɔm eti ada wachina da ɔtena na konwa kɛsie mu sɛ wachini wanante wakɔ woya wunyanya adanse bia obabi a blakumasi menhia hembobo ano Ejaba family house na be show di for 101 ade ɛda wɔ hɔ ne sɛ Oforisuo ɛnya asɔle no odi for Samuel ɛyɛ wɔ hɔ no mo ɛyɛ cancer nko a o ba ne sɛ wɔhwɛ no wakɔ ɛnya baabi a wokɔ a wonko nya no sɛ obetena baabi a na obi abɛkasa kyerɛ no aso o ba behia no 101 na ɔhaw ne amane na ɔde baayɛ no wakyerɛ adie obɛyɛ on sɛ hanki akwankyerɛ no ɛkɔ code no ɛyɛ adwuma egusu afi ɛno na ɔhyɛ mu dene ɔhaw ɛda wo so abaya ɔno atena se ɔno de ɔbɛma se ne paa okoda ne mpa so na wasɛmpa ne so wadwun so agu so ɔbaayɛ no yɛde code ne to na yɛyi code ne firi ne so no ɛnɛ wanya awale akɔtena America abrochime na kyɛsɛ ɔbɛma bia fa na no adwun so bɛma bia fa na agye so adwun so kuro bɛma mɛfa ne mfiri fie a Oforisuo wɔso ɔtene maame fie hɔ no ɔnyon so da but ada bɛma ba bɛfa na obeyi na firi fie hɔ ɛde na kɔ ne fie no ɔbɛda bɛsɔle no na ketane so afɔ akwankyerɛ ketekete amane sɛ akwankyerɛ kakra bia ɔbaayɛ na yɛyi code ne firi ne so no sɛ na abusuan de code na ato ne so ɔkyerɛ na ɔkɔyɛ ɛnɛ wawale akɔtena abrochima mu adansedie kɔso kumase menhia hembobo ano Ejaba family house da bia me ka sɛ wo so wanante wachini na sɛ ɔmma menhia hembobo ano a Oforisuo onkɔ baabia eti blehia odi for Samuel adachina eja kokɔ ne so na wo sɛ de ɛdan sɛ efiri dwuada kɔpɛ memenda no ɔyɛ adwuma na mu ni nyinaa na ɔba ne sɛ wokɔ ɔhaw ne amane na wode baayɛ no ɔba ɔno watena wale ase 16 good years onya awo na ɔba na odi for Samuel kyerɛ ne code ya kyerɛ sɛ edu code na ato ne yafunu ne so na ɔkɔ ne wakɔ ahwesa wawo emamion bɛma baako afa no ho afa de ba etie bia na wode ne ɛyɛ awo asɛm bi ebia wode ne ɛyɛ awaleɛ watena se ene woman bi ba wase odi for ma 90 or 8 months nie be ma nhia ne se enka se
sister ne powder I den 10 times in 8 months nie na wo ba na wo gina na wo ka say 8 months nie be man hia ne nse ne peda no mi je wo hwe ne mu sa na ba mi say adai eya wo na ma wo de ade bi akata wo wo se papa se de wo si hu mi sa na so 8 months nie eye akwankyere kitu se ne ho ofe eni e megu na chi no me ma na ni afrifra wo ne so eni enimu bi ekuta no no eni kala bi ekuta no wo se 8 months nie be man hia no ense ne peda odi for say eye akwankyere kitu we eye code ne de ato so si eye code ni fru so a obenya awale ya fie ma ne tudwa etifa number no na she odi for some 101 na ohaw ni amane bia e da so no odi for some enyi fru so 0246 6671 0504 588 454 0578 40 55 19 eye manhia ahembobo ano ejaba family house eho na jakokko no aso efri eda dwada ekopem ne me na so nyakopon eye ne nsenkyere baby biala wo bia no da bia me ka se apesese edidi kwan enwa etu de froka so frakra na eba udu ofolikrom asi ofolikrom busom se ope baby a Dr. Mensa taxi no ejina froka yo so besi o manhia ahembobo ano traffic light no number na edi tu dwan frɛ ye ba be hyew se baby a ofri baby a besi o ketia usi o ketia frɛ number no ye be ma direction no no waba eye kumasi manhia ahembobo ano ejaba family house ebia na ye yare boni bi court case bi ene de ato so woman bi ba ho no mo se ni kuna wu agya no be ma no wu ye no na be ma no agya pade bebre na asem na kwa kodi court be ye 15 years ni da bia ye no konebra oba ye odi for somebody akwanche gu kwan mu no okwa de ye ne dia no ye dia asem ne de na ade ama no eti ade na wote won ma wo twen ade na wogi ebia na de spiritual marriage what da ho no ma na sunsum no aba no abeda ono obeda wie so anya ade so obo akonhoma bo bi animu na so o sell ne manyina no for so ma de ba ko wo sa ade enum se sa spiritual marriage no betena wo so a anya de wo ye adwuma masika gina wo nsamu anya de wo nya awale anya de wo nya wo na ade ba ko kura ya na sometimes e de betwa to kura enam yale obi timi tena se na no ma bi ba menhye obi hye odi for say papa makọ hospital ye diagnose me yesi menya HIV na so no almost 5 months ni no me ne be ma bia nhia da so wanya na afa busan say oda oso da ye be o ka ne da ye nyina wie ye no na e sunsun mu na e de sa yale ye no e de ama no eti ba bi biara awo no e ye kumase manhia ahembobo ano ejaba family house je number no na frɛ na be hye odi for Samuel nene no eni enkomo 0246 71 0246 71 0504 588 454 588 454 okay 0578 40 5519 na mesia hembobo ano ho ena jakokko no ase odi for Samuel orofo yemfa yaman ye kodada nyina nkoda no atie bi adani konua da so bia no akwankyere papa obetumi apagya de fruit so nya asekweto a omna Samuel akwankyere papa akwankyere eye sofo a wankasa no sofo kra wo preach no ne ho na yede obesua akwankyere ana obegya akwankyere efiri ne ho na ode be ye adwuma me makasa asem se onipa da sani bi awo wa wabrabo no wankasa unhu na no ana yade eye na ye do koto hospital doctor so unhu ne eye obi ano chawo entrawo ne mum sebe dwin hu se wias ne na hokwa asem ode bia na ye kan sabonsam epewa ode father na odi kuta obi seje onye short as odi gya obi a onye short as ne mum ode beto fam se na asase de
ɛnu nti ne bronsam na nan ye kɔba ye bonsam ɛntimi dam akasa se mo se benya anani pa bia nka to kwa nka kwankyɛ de wanka se bibia kra ha kra kokɔgye akwankyerɛ kɔhwɛ ɔhyebiri yo no ma di ni pa fi atasefo asase so no ɛdɔso this year ye yasimi what di buru nya wie nyankopɔn atwa so ampa 2025 enfa no ma ni agoro pomodin tu anamon o ma na omuko sukuu na ye kyerɛ o ma de o mu hu no me se enye kwa kwankyerɛ papa so percent kwara no enyini ebabo bra ma sebe ote so aba ofosu obi atima hwɛ ne ma adu time sese wote na bre so aba no na wawu nye wuo bia na ye kwa ne kasa asem wi ewu ani pe wu no nye ni nyina na sebe enyame nkrabea asan bibifo anasa santefo trap bia no sebe baye wom nye baye bia na e da ya de pa enu nti wankasa ofie na wo no wabra ba oboye no na onim se nko ye wie na de na obi tifie abusuan na ma abusuan so le ye enso na oda fom se tim do de to adwan di kwede ye san sere no anya kwa amane nya kwa saa ubi bi wa brochire okwa abrochire na sese nkema efie ho to no na enso ye sese sika free ya ene de akoma no anya kwa awade na wo kɔ no wunya ba ma hwe ohun anu amuna wunya oba hwe no agyaw no mo ye wasted years adia wodi mfie bebra pɛ no no oba de bia ba ma oba ware oba bia no no ofa no ma no adwane kɔ anya kwa kokɔgye akwankyerɛ ade bia wo ye bia no gye ho akwankyerɛ sɛ wodi dwa sɛ wo kɔ school sɛ wo pa adwuma mu na wo bibia fuo kora na wo ye me se kokɔgye akwankyerɛ e wodi fo sabo entra okwa me se o man bo mo ban enkwana na do ma ba wiase no obi ani biri wo mo ofoso makasa ase mo se akoda bi wo wa ye wo do to nga ene sesa na shebre but unim me kachiro awade no akwa no nye obi ana ene fe wate nye obi ana ene de bo mo je kwaje akwankyere na fatra wiase ne wiase no entonton kwa timi ka obi maniwu entonton timi ka obi e wo Ghana ha maniwu etu tewa enye wadwe se bibi ni wiase kodi fo samo kokɔgye akwankyerɛ ɔne efrɛsa akwankyerɛ ja ɔto amfom ɔkanso a ɛyɛ adwuma kɔ ɔso ba fa handkerchief white no wankasa tɔbra imagine free ni hɔ na santefo anasa bibifo yenim asɛm ka ne kɔ no hɔ ne kokɔgye manhia usi krom ha no ma ɔhane Kumasi center manhia asase konkron ɔhɔ ne manhia traffic light na se wudi hɔ no mu a oso podi fo Samuel kɔ no hɔ na jabeka asɛm akyerɛ wo ɔka kyerɛ wo so a ɛmfa ni agorɔ wɔso ɔka kyerɛ no adu fie na wadwan yɛ ɔkese ya san fa number no ne number ɔde bɛma wo frɛ no odi mebedu fie na ha ɔde ɔka kyerɛ me mewura fi wɔnyɛ sɛbe adiifoɔ no akɔ mu a kye sɛ take time anaa kye sɛ mfie bɛyɛ bosome bɛyɛ deɛ hɔ ansa na ɛsɛ wahu no wobiibi da asɔre fie yɛabɔ ne duam yɛsɛ ɔyade ha fever woboa yɛpɛ sɛ yɛbɔ ne dam ɛtwerɛ kodi for Samuel ubi bi na ayira kono odi for Samuel be mo akwanche ya fa number tuya odi for Samuel be mo akwanche e ye menhia hemboboa no ejaba family house fa number no said ye omo aka no no na firi odi for Samuel na be hia no na ohaw ne amane bia no Erade fa no so na onyima wo 0246 66 71 0246 66 71 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 eye Kumasi menhia ahembobo ano ba bibiara awo no ehɔ no odi for Samuel ɔtena se ɛkyina da eja kokɔ no aso ɛntena se ɛmfa fomfle bra be hye odi for 101 wɔkyina da yi sɛ wa ma wa ha wo ho ɛnɛ wakɔ abui wɔkyina nani ne bɛsɔ ne bɛkɔ akyire na akwankyerɛ soso ɛbɛyɛ adwuma bra be hye odi for Samuel na wo ha no wa mane na atena wo finhyia bebree no akwantuo no Erade fa no so na onyema wo na ohunto ofosio we de mechiri me ma me mo ka kyire ene ne birthday okay na wo mi Osei ya ye ka kyire ba biara wo bia na o mi me ma happy birthday okay ya na de fo nyini na ma o mo production room okay ya no odi for Samuel Prayer Council Center
ɛna ɛtwetwe nkɔmɔ no kansampia wɔ se kampian yɛko akɔ yanim ɛdeɛ bɛyi na asi ɛwɔ sɛkyerɛ jamasi a ama twene na fulani foɔ so ha yɛ adwene wɔ ma Ghana mu ha o fulani foɔ de nantwie ha adwene paa o nyamea no nokura ni fulani foɔ mu di awu wɔ man mu ha o ɛyɛ asɛm o asɛm wei ɛwɔ adwira dɔme yɛnka no saa adwira dɔme yɛsi fulani foɔ no ɔmu di amanfoɔ ni se prefer ɛdeɛ bɛyi ɛna yɛyɛ di afa ho maame yɛntoa so mepakyɛw nti deɛ kɔbaeɛ ne sɛ ɔse baabi apɛ biaa yɛmfa case no nkɔ aposifoɔ no adama no fulanifoɔ hene no na nkwalaa ne sɛ sɛ me kunu ne pla a ɔmo maame no nti sɛ ɔbɛgye atum sɛ ɔbɛhwɛ maame no wie die a ɔhwɛ maame no wie a ansa no mo nso mo biribi ka wɔ afuo no ho ɔmaka me kunu sisi nyɛ ne pla no nokorɛ nso so wɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ nyɛ ne pla no adansefoɔ wɔ hɔ bebree nti ne kyerɛ sɛ wɔ sɛ yɛde bɛdaa mo na mohwɛ ko yɛ ko ma yɛ na mfulanifoɔ agye domi kula abɔ so ɛnyɛ easy afi wei kula de ɛdi twam ɛmanfoɔ nneɛma a mfulanifoɔ no ahyɛ no wɔ dɔme hɔ no ɛnyɛ easy mepɛ sɛ mehunu ne sɛ ɛhɔ no farming community ɛfuo na ɔmodɔ ɛfuo nkoa na ɔmodɔ hɔ mo mɔdɔ mo afuo no na ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ma nantwie na baba bɛsɛ na awia na yɛsɛ no saa pɛpɛɛpɛ anwummerɛ ɔmo nka hwee ɔmo anwummerɛ wada no wakɔ akɔda no ɔmo asɛ aba afuo mu hɔ ɔmo de mmoa no adeɛ bɛkyɛw bɛba na ɔmo asɛ afuo no nyinaa nti wohu aboakoro a wayɛ dɛ waba hɔ saa na ɔmo de te dɔme hɔ ayi no nyinaa yɛkɔtena ase no kora fulani ne adama no wɔsɛ nantwie no kora ɔno ne deɛ ne nya mbaeɛ o ɔno ne deɛ ne nya mbaeɛ mpo ne yɛsu ɔmo firi ne nya mbaeɛ ɔmo sɛ ɔmo menim baabi ɔmo firi ba deɛ ɔsɛ ne deɛ no kora mpo nya mbaeɛ na deɛ ɛba kakra bi mpo a ɔmo wɔ hɔ no mpo ne yɛsu no ɛne ɔmo deɛ no baeɛ bɛyɛ den ɛnam sɛ medeɛ mekɔmɛ deɛ ho medeɛ mekɔmɛ deɛ ho still panipa me asɛm adama no mo afuo no ɛna mmoa no mebatwɛ ne nie nti mokɔɛ no ɔmo we mebatwɛ no na fulani ni no so wɔ hɔ mebatwɛ fulani ni no wɔ hɔ saa fuwe mu a na ɔgye fon no fuwe ya ho na me ba ne no ɔmo pele so senti mu a ɔmo bo me ba no mienu no ɔmo ba ku dwane ɔmo fa ba dwane na ɔmo fa ba ko no fon ɔmo no so wahu ase ne sɛ de sitie no yɛtutu mu yɛ ɛyɛ asɛm o hwɛ afuwe fulani fo ne deɛ dɔmɛ deɛ sese deɛ yakɔsɛm nyinaa ɛmo afuo deɛ ɔmo asɛ no maame panimu bi na no wɔhyɛ tora ɛwɔ tama na video no baabi na ɔmo twɛ sekan no saa maame no so ne beans wɔ mafuo no ano hɔ a ɔno so the same thing day na ɔmo wie memo no day na ɔmo wie ne beans ɔmo boa no no ɔmo boa no agu beans no ɔmo betia ne nyinaa so maame abrewa wɔhyɛ tora ɔno so yɛ dansini ni bi maame wɔ ndo kura ba no ɔmo so ne beans asɛ ɔno so ne beans to amafuo no so wa elia homfuo ni deɛ mo de kɔda posifoɔ mo sesɛ yɛkɔ ayi Aduan police station yɛkɔkɔdu bɛka ne sɛ adama wei a wobɛpoopoo n'ani aguyɛ so wei nkɔ baabiaa nti ɛhɔ no kora maba mu buiɛ na me sɛ okay sɛ ɛden a ɔmo sɛ commander ba ɔmo bɛfrɛ yɛkɔɔ fie yɛatwɛn a bɛsi nnɛ kɔɔ bia mbaa sɛ Aduan mode sɛ kan aba nti sei mombɛyɛ case mombɛtwerɛ mo ano asɛm obiaa mfrɛ up to date kɔpem tam a yɛkɔkɔ frɛ committeefoɔ no bɛfrɛ me nyina yɛkɔkɔ hyia hɔ no soso no adama no ɔmo anya asɛmpa bi anka committee chairmanfoɔ no nyina kɔ ɔmo tae fulani ni n'akyi ɛfiri sɛ wɔdidi ma ɔmo nyinaa nya bi di nti ɔmo nyinaa ɔmo ntimi mpaa mu nka nɔkɔ ɛyɛ committee chairman ɔmo nyinaa committee chairman baako yɛfrɛ ne tanko afuo mo de na ɔmo kɔhwɛ afuo no a ɔmo gye me 100 series obi a ɔka kyerɛ me sɛ adama ne obi atwe wɔ ha saa 3 years nipa korɔ no obegya asɛm no ma ne yɛ dɛ ɛkae na committeefoɔ no de ɔmo ni afuo no bi hɔ ɔmo nyinaa wɔ afuo no bi ɔmo nyinaa ɔmo hwɛ ɔmo no ɔmo ntimi nka sɛ ɔmo akata ɔmo ano ɔmo abɔ ɔmo ano ɔmo nya sika di wɔ hɔ nti ɔmo ntimi nka asɛm nɔkorɛ ne da hɔ obiaa panimu biaa wɔ kurom a ɔmo nyinaa ɔmo suro sɛ ɔmo bɛbie ɔmo ano aka ɔmo bɛyi ɔmo anim nti aposifoɔ no ani ho dwuma biaa ɔmo nim paa ɔmo de kɔ police station a yɛsɛ fulanifoɔ no yɛwɔ sika ɔmo tua no hɔ nipa baako biaa ɔmo wɔ sika ɔmo nya firi fulanifoɔ no hɔ ho anya firi policefoɔ no ɔmo wɔ sika ɔmo nya firi police ɔmo gyegye kɔma wɔ mo ɔmo gyegye sika mo ɔmo sɛ ɔmo gyegye na ɔmo asa amanfoɔ adama no tua oduru police station wɔkɔ ɔmo mani asɛm wɔ deɛ menyini
me pacho o de munduru kromo Asem we pa de munduru kromo se meji atum se prosi commandant wa Santemampon wo gigisi Fulani fo gigisi kadia command se yensa amanfomfudie no ehwehwe maso kakra pacho oduru kromo a anto mo gigisi ka commander se unya asem ko ha wo ye mpa se ye akuafo no uniska nti wo ko ha untimi ntwe ono mu ntimi ntwe mo ba twe ana case na ye den aye flash case Asem sisi aye de we ba ya wo se me na mapira maame no so no enyem na mipira maame no ono Fulani ni ba ko twe se kan no sata na maame no eho no omu si no mo ho omu horo nanse nyina wo nsuom ho omu nya bra ho a no mu dware Fulani fo omu nya bra ho no mu nsuo no so nya nsu kitwa o nsuo no so nya nsu kitwa sa nsuo na no a na kuafo ni nyina ye de ewo omu nya omu bra ho no mu dware ene ekokoto maame na wo twe se kan no na maame no ko so mu nti na Fulani ni no onim se mu bi na ye de ya so se kan no ana wo twe se kan no fa abrowa ni nsam wo hene ni kurom ho wo hene wo ho omu nyina ya we tie no wo ka wo hene asase amedoso sesi ai ayimfie no mpenifo no baako na Fulani fo no baako bi be trete me wo ho ma amene ni mienu na me pam no wafu mo sa ta me wo hene no so ne de no ben ahemfo mpenifo no bi o ma hene so do de yi ono so do aburo ndi afi we de aburo no odua ya aburo ni beans nti na sa ase no so ben ye ho no te ma me ni Fulani fo no ham so no me pam mo sa ma no ko sign ho omo ko tra ye Fulani se papa no ahemfo mpenifo no bi no ogina ho timbedura no se ai wo de wani ede pa na woni Fulani fo e pele wa asa nem se ye normal na omo se ni yo maburo ya mitwa minya ntwan wie aburo na mitwa na ano ho na matwa abo anu agu ho no Fulani fo na start aba me se kwa ka omo se ombebo me e na ma me de banchinua ye den e pa mo sa no ye twa aburo ni aburo na ye twa ni nyina ni o enwan nyina di achi wa fom ho enya no so ye hwan de omo kwa omo di na ntwe na chi mo sa ma chi odwa baako me na ma chi odwa baako na aburo na mitwa no no aburo ma twa agu ho no o ko na abo ni di achirewe na me ko chi odwa no ba mi ja no ha o ene omo di mo ni omo di ani kron wa di me sra mo ofosu ye ahiafo ye court ani ye ni lawyer o ba bia ana de mo ya no de bia ye court ni Asem Mpe Nipa ya court ano mo na mbeti wadi ya asema ma ye ahiafo ye ni sika ye ni sika mame ba ko onama okasakasa o so ko bush wona mo ko pam no o ka je so mo ko fa soldiers for na police for do mu nsuro mo anu asema mo kan no o mo si police for there o mo nsuro police for nde ji soldiers wodi wani krakra Fulani fo wo kuru mo be dodo be o mo doso djuma de be no mo di ni ho o mo tim dada ne de ebi mu wo ho o mo de o mo wo ho dada o mo de o mo wo kuru mu de o mo ndi sa bon ba o mo te nkurase na ai kuro bi wo Congo sa o mo hyehyɛ sa side ho na mo keka na ntwie so ne de o mo de bone nko na mo didi o bone bi ti sa de o mo sa amanfomfudie wudi agwakwa mo timi ko hia oba akra ni hia o mo no oba hia obushi na bia si wo pen ebi si bebresi o mo fa ma na owuram ho o mo fa bi wo nwuram ho ofosu be ma na o mo fa o mo sa ma na ba fie no be ka kire mpanifu ana mo be no mu tuo enko ba bia mampo tie nko ba bia mampo epem dome hye mampo ase ye tena se kura ye kan asem na da asem bia no a ebe ye criminal ana se bonefo sem bia no mampo police station ne mampo police station ne ba enko ba bia mampo eti mampo police for region no ne division ne fo ni nyina o mu nim se Fulani fo no e ha ade o ya we ene ye ti ye ba kun mu ho police di ba ko o ka kire plane mi moni din asimo be kan se adama mampo commander we be firi ho na adama be hunu nyansa enne ye be yi asimo kan se adama ne mampo commander ne ye ba ko na ada on be transfer commander we afiri mampo no sa ada na adama be hunu nyansa police ni na ka asem we kire ne kun mu ho commander mu de divisional commander no o police station onye ni wa adama ka kire se case nya fa komampo no kwa no pese komampo commander no ye friend man ba se ntimi fa komampo ba bia free se case ni kwa be bia akra ye fa nkomo friend no ensiaga eye adama no Fulani fo hene no
domi kurom panimfo ni nyina nanti befie pampam ho be ka kire me se amalia me se maame osimunja yo na adama muntimi no da mamo ha mo dwuma mu di ekurom ha no mo hwe ne me nko ba bia ukodi agro kwa mampo komenda be bow ka ma adama obi be ka se se nipa do so okurom ho ene yawe omo nwoma na de na mo mienu na mo ani afekire me ho sa dia mama ani afekire me ho ne se ma wie university na meti adwuma na menya nyeye ka me ngotina akura ho wo hwe me na ase nyina paapai me ton aduane fufu banku mutu me ton nam de support me kunu no de do potru ahodo amato yai mo pressure mienu wo ba pa na me kutu atachem utu muti mu a enye yize pass mo ni twa se nipa ne fa no baye no wa hyeda de mo na wura mu kɔwe de asem na buru ma adwene menti ase so na se we kuru mo fo nyi de jetum se kwan mo de yefasu ni na mani so na mo we de agya na che se wasa me sole asem we de buru ma adwene menti ase so buru ma adwene menti ase so ohina wo kuru mo ntimi nka ohina wo kuru mo no te mampon ohina do me hene wo mampon no wote ontimi onka asem we kula bi gidi kula so osurumbo fulani fo no mfiri hin no maba betra bebreza omunam kuloni mu omukuta langa monkasa baako omunam kuloni mu omukuta sekan ba ha sekan ni bi udi agrode fulani ni atwe wo so diti na wose ba sa Ghana yetie mamu na fulani fo mu flo mu aba ha enam kulom na sekan hye omo ho fo so be ma me gidi se Ghana ni enam kulom na sekan hye no ho a ye po hwa ye be kyewo sa wudi ewu ana ba fulani fo na nam Ghana ha kulom na so ma do me ho aboso ana jikuru na boso papa enantwe nku ana omuka nantwe nku ana omuka ho nantwe nku apart from nantwe mo ho ma asem bia bi mo ho mudi mono mudi aburo mudi banche gentina mudi sa no baye we nyina aye ya yenyenye ya mutimi man nantwe kokore o ka munya asempa bia nka nkyerɛwo ti se yadane nyanka hono mo adane adehye se adane de akwakoba ne se yadane nyanka se wo ya afuo kura utim kwa na uso se ama mintimi nkwa afuo mu ho me no mo ye sa no ma mintimi nkwa afuo mu ho se me nkwa me kwa afuo mu de ebi nsi efi se o meti matete waku anytime bia se meti machine su kura misuro me namba bia me bo me ho ban misuro Fosu ensem doso ni ntimi nkantia ensem be na doso no ye pesi etie no dia ben doso ni say first Robin bi koso e wo adwura kwa mu abo ntem ho first day Robin am Robin so bi be ye Robin bi wo kwa ne so ye betwa banchinua wo mampon timi kutanta afo no mo fra mi se na ade asa ye se be da mampon no mo fra mi se nkwala ni isu timi mela na me di ka na me ja mi kunu mampon no dai ti ahomachi no fra mi se wonya ke alodu banchinua na eba timi mo fata poli nko gina afra so ni yenyi wo ne nkata so se ya amwanwe na me se mate be 40 minutes time no afra mi ma be twan Roberts fu mu na bo ma bo me na mani su kro mokumu ni pa mi abontam forest wo adwura kwam na bo ma bo me pa nya bucket wa baby o madua tiki no bobi o madua tiki de caref kese ne so wo sekinam si na we de asem ni obabe duru ya ho na banchinua ka no so de akire o mu si ye ni ka so wo no moku a wodaka ni mu de wo ko no iti me kuni ba na o se hwe o mu yemfula no fo nipa 5 o mu nhya face o mu nhya max me hu mu ba bia me hu o mu young boys na nyetu a ko mu metimi kura abo wo mu ni 2 weeks pepe ye ti fie nwumre no hu se ba ko ba no se fula no fo yo mo robu ye ba ko na e ba no e wo do me ho e wo do me kuro nim fosu be am Roberts no mo ye Robin no mo ye Robin ko no she bi nso me pa chan anana yampa se yo no a yampa no kure todo ofosu be ma menya akura ye no kure ye die wo na akọ wo kwai ye ko ba ene se me ba mampo be twa abanchindua na anwumre ne ye da mampo Kofi Ase junction so de ayiba ye lodu na no pa no me free mampo 650 no ti me kwa abontem forest wo no me sane sa asane bi wo me branch ewura abontem forest wo no careful nti bu careful na no what yes ahu abontem forest wo nti me kwa no ne mu se cars wa ni mu na me se o de dia no mu ye nti wo hwa mo down na wo achi na hu mo down na be ka se police fo police fo nti mo set cars no ne me ka se bi a tipo bi no mai de o mo nya no nti ma me yem hye me ba na me no mu ntem ye de ewa nti sa careful no so wa me da me ho
timi am ho a me yesa me ten na ba ko free bush no atwe tuo me so se to atwe tuo na me de moto no o say ye tuo me ba twa ni tuo o tuo no kwa ho sata mo tuo no o mani na me de moto no cross o kwa no finfin timi moto no cross o kwa no finfin na me da afem na me pagya me nsa no wase me nko nti me kwa me pese me ni ntem eden e bete na tuo ni di machi saa nti oli di me sa me di o machi nipa na me mo sete cars no nti duru hu cars ba hu nipa na nipa ni nyina gu fem nipa ni nyina gu fem nti e ho no e na obe sete me to sete me no busa me say dia na wo me ho na me so mi fra fom na eden e ba mi fra fom na e ba nti bibia ni me ho na ne de bro de fosu obe ma wo ka se bibia ni ho no bibia ni me ho no na ne be da ne bro me fa no kwa me say omuti se manim butuo se omutimi bo machi ko se le manim twi kwa no so sa manim nyina honhono ye manim nyinya kontimba no omutimi de bo me musa sa ta me ko private ko na moja nko a wow sa ta me ko private moja nko a na e wo ho sa na commander no sa ta me no mo de na ye de aba ne wo kwam ntimi me twen ya be 2 moto timi 2 moto mi kokoduru mampo na me frɛ commander no no se na papa ai flani ni no an roba no yale nto mo de na ko hospital o mampo ntimi ntwen no ntimi ko tra sa dua kase na so wo no be na kwa ebo na yi no me ko tena ho me tena wo chepa na commander no be bae nti obae no se o ma me CID no makwa kwatwere ma no asem sa time no sa police station ni one regional ho no ho ne me kwatwere ma no asem o ma me CID ba ko me wo campus wo no me kwatwere ma no asem no de CID no be ka che me se akwa ne de wo ye kronfo efi se enne na no asem kro o kan no tama wo ye no o mo se o mo yi na free hospital o mo se o mo se de no kwa adudwan o se o mo de no kwa adudwan o pa dia so o mo de no kwa adudwan de o mo mboni tuo nkunu ana mo fa se kan entu ni minim no wonko ho nya de obeko nto mo fa no ntu mo mampon wa twetwe ano asem meba ses fo no o mbe yi o mo nyina salai mo yi o mo salai me se akọ kronfo na me so o ye kronfo no me kwa point no na me so okay problem ni sanete de ameko timi ko makwa since date na we fi makwa up to date CID bi am flame mampon police commander so flame menti asem no hu bibia timi ho na adwan commander na ya asem okay ya asem enti ko si sei enti bi pa cho ekosi sei omo ka so mbe frɛ no no be kan na esi yo ye twen ya ko bi ama enti boy bi okrum ho ye frɛ ni kanto na me boni din na kanto na be no se master Kofi woni se boy no moja no na me ko Kongo boy ni wo Kongo ni se wo se boy no moja se village ona mfula no fo no gu no mudi bone no me ko Kongo me ko hu boy ni wo Kongo ni se wo ko hu boy ni wo Kongo asia na esi yo me so me to aduane nti bla bi ba fie no ma wo didie bla ne se Ghana de no kra so na me furo ka me koma mpon omo se robi bi e course no boy bi firi kurom ha sei wa tima kira roba ne ba kwa me ya che no ba mampo komenda ne time jai an roba no ama mutika no mu kasa no krasa nti boy ne nkwa etia timi hwo mo gina me so ni wie no na blend di am se blan pa chobla e je me kunu no ifia se da case nti wo se sa ina wo kunu ko ba bi an hye max na me se no kole kire se omo chi boy no ko police station we di dwa police station na hobi fulani hina dama ne kan se ko mu twa boy ni omo video boy ne sende na nka wo ma kire se boy ni eti ekum nipa mienu boy ne ti obi minimu se ye ekunu Wana ka se ka oma Adam fulani hine no jeli no nto ofiri jeli ba ye 1 month maaye ti se me kunu si wonu woka an Roberts fo no ya mpa na wo kire edi dwan commander no baby an Roberts fo no guo omo wo adwura brigade nto omo defa boy na obe kire yan Roberts baby omo obi am o ma kye wo mo ofosu be ma no mo ti me jai boy no ya nti wo se na police ni ba ko efle ye ka kire me kunu se ye careful na be jedi se commander na jai boy no ni se pa cho ye ya we ti ye da ye ho so no se we ja no kura san nti wo ko ba bi a hye max o moto no se sa no nti ofo so be ma na ye ba ye ko si obi moto na pa kene moto no ni ko sa ye suro wo kuro mo papa wo ma me so ya abere wa puso ni ba be ma ba ko pa wa kaniye abere wa no so le okuta poma ontimi nya hwe ye fi mo moto no si ase ho obi moto ni age ya na helmet no guso mo producers mo hwe na mu helmet no na hakura so ehu hye asum na so forest ko ke vo so mo na mo ani mo hwe na mo helmet no
Fusu be man kola sawagana. Ti say no na che say muda so te dome ho. Ye da so te dome ho. Ye ntimi nkonya aberwa no ho. Abro ntimi nu aduane ni. Wontimi nya hwe. Producer abra na be frɛ Fulani for hene ne mame. Bra be frɛ Adama no mame. Sisia frɛ sɛ asem we no emu hwehwemu no enya asem ketewa ɛwɔ se ekwa asantemampon na ye ne commandant ɔso wɔnkasa. Okay, we need na twetwe nkomo. Okay. Yeah, wona ne di komo se ana voice wo. Ye frɛ Fulani for ehene na ye frɛ na Adama no. Wɔgye so. Na ebra omo di asene ba ye busa omo ho asem. Asem no de omo kan nan so wo se de ye nua bai ni kunu ka no. Enye no korɛ. Na emom ye di nkomo na enye no korɛ se omo mfudie no emo na we. Wo se mfudie de video na emrante ka ho asem wo hwɛ bi. Ene korɛ se emo na we friend say enema no emo no. Na emom abrante we ekotwa Fulani ni ba akosekan. Na sekan na okotwa no. Ofre omo frefuna ni ne frɛ abrantie ne yere na ebra omo frɛ ye no mo ye omo age so mo siesie asɛm no na asɛm no mo siesie na asɛm na amaka ɛna omo nyina asɔle ye ɛna mbusa ne sɛ na sɛ mo siesie asɛm na anko ya asɛm ne ba ye no emrantie abrantie ne yere omo anko report asɛm no ɛwɔ police station ɔso mo report ye ɛna mbusa ne sɛ omo fon a omo kyerɛ sɛ akwa bedi omo ho no no korɛ wɔse an fon ne de no korɛ na emom Fulani ni no a wɔne abrantie we nya kasakasa no ebra Fulani ni we no ni we ni akasakasa no Fulani na ntima ntake we eti de ade a Fulani ni timi ya ne se wogye ne mobile phone di phone wogye ye no no de bre no Adama no ana mbuza nse na asem no eba na call regional commander ho e wo mampon wose yan akọ ho na emum no abrantie we ne kọ ho no wotwe sekan eti sa abrantie we ne sekan no ekọ regional commander ho de a mobile phone na ono abedi ono Adama ho no wode mobile phone no ebema we na ofo so ebra me ne kasa no anko obetia me na say be ma so woni susu na nya pregesi mafie eye adwuma na me ye na me ye sentroni so obi di asem bedan ya ye nche aso ntie ba akofo asem eti okwakoye meeting enadwi ti yankopon ya adoma ochina ye ma na time na pay for kono woni e be kasa ye be ko edome ho china okay we dey mani twetia china ye be ko dome ho na ye ko asantemampon aposifo no ho akobusa se nyame adom se enipa bonfu bi aba abisa baabi na se ye pewo mo kura na enya ba ko using him as a scapegoat ne dia pewo mo maka no na se mo susu mo gya wo mo se no susu mo toje mo a me minim se police commander madam fu na mo kan bu adu dia ono de no we very soft I mean kan wo kase Oforisuo Aboagye and the suma mo enyoma be kofom maame mo kama kuma antum ye mo ate mo kama kuma antum ye bibia be kama wate bibia be kama pana members we na bibia enko nanim fi se kuri ye ne saafo ya na tim nyame adom ya che ba ko a osimagya no papa woni na yire ba bi omote omko agu asani ani ano den omna sam Oforisuo men chana na free ahuntahu a owokumase ano na free baby a wo bia no so form na sam ma chia wo na free ashtan one enkrofo no mo ye adwuma yenchia mamponfo police for mo so yenchia wo because nyo mo nyina na 7 previous police for no unse bi kan okre se wuti o mo kasa no si police ni bi ekura ka kire wo mo se eda e be yi commander e fro sa ma mo se friend se mama Adama no obeye mo kwa ku se afinfiti ase me ba me ka se commander bodu abo me ho ba ma mpo na me dana se e kire ye bako ya nti ya na e ba ni se ya apolice fo anyo mo nyina na wo kan se nso na apolice fo bi o mo tie e fie tie no wo kan mo nwa bi ho asem se ya na o mo so agya mo mo nyam ne ne mo Oforisuo ne topic no me na nyame wa chese sa Fulani fo nsam Ghana nye ne ye betibi nye ne ye behu bi amane a agogofo afamu no enti me wo nyame wa agogo pa no ma sa kroi na kura ko sapona na bebia obi ambo odi chiawo kwan a omode agogo ene afram praise wo
sa fulani fo di o ma faso ofoso sante achem enye yiye buo ho ani kunu etime chechire ne ye fa na yere na wo be koma ye wo kasa bi wo kromu a yesi na ntwe na sikafo bi wo kromu ade a ti yanka o masem ye besre aban bako aban batwam e papa mama sa tripu abai me de me kama dwene adwen a ubusam se me yo mamba pa me to aba e de na aban a waba oya me wo beto me fosu anase me se minya kwanya se me be president se aka dia me meye na manya nti madwen e na me kire ofosu mesrew nipa yeti o mamu adu tama ekosi suku da ye kwan adu tama mo me mfa nkwa wie wate ye ntwa no so na nipa oti o mamu ye nhwe o mo yi na wonsom onye nipa abatu ekoto nipa na ekoto aba edipo obi esi position obi nya position na de ye hu ne de ye ti etasi me de me badesta men ka se ene ye nko ho ne ade esi ewo ho envelope na masie ayade a ye de atwa efuma ewo kromu a wenya de bia sebe adama se wa hwan no wo ye ho no ko ye hwan ye hwan e de ade a kromai pese o mo sole a ana o mo sole adama no wono ko ye hwan ya no ya te ya ma no ehene ifulani fo ehene awura de nyagopo ofosuo uko Colombia no ne ade a India no na ntwe yo magya pade but ye hu de ye hu etietimi nya sabi so obi nya ne nantwie chichi asese ne kogu akurase na manfofo ore abra uko Colombia mo ne sabi mazikam ne ade a wo mo nantwie no wo mo nya nantwie papa India so mo wi nantwie aso mo nya nantwie wo mo nantwie a nantwi papa nya nantwie ya wo mo wi amanfo mo ne ade nso wo mo ayase nya tototo mu a wo mo mia nwere ho e de ba de a ko obi krosu kore nantwie ne mu a ye nya omo akono keke nanso wo mo nko wi obi afuo je Ghana ha na nkwasi asam sa nipa na to nantwie anu wa bobuo anu wa credit atoko no de ma wo mo ti so hu sun se obanya mu a enkwese wo bi no ma uwia wa koto mu di adama izo buy mu a no ha buy ti se de I sabe ba de for 9 ado enso mu a ana wo yo hene e de na we omo kasa asem we se ena wo twe sekan ena chese sekan ye beka ho asem wie asa no no so mu no omo mu no mu so no so ra no so e ya te kromu a ye se aduane ho ayeden ye dua nso a na mu ere ye te kromu a ye se epeko tianom ye dua koko a na galamse ya tuagu na ye koya na ye bai e wo Ghana ye basre ye papa mama de why utimi ye na wanwie ne bia no twitwa homa mayen ne de aka ye so a ye nana akufo do ye wanwie no ye sra no so wie mayen uwie anya bibia biem wa de aka no nipa ete o man mu no ena ye hwe police ne wote baabi so ye inspector so ye hwan ne wontimi mu akuro no ye sra mo ya na ye frempanifo no de don beto regional minister zadade edu me bia mo ntra mo radio hu na mo ntie bra amafo bre edu me bia mo ntie radio hu na mo ntie bra amafo bre wo pani se wo kotwe sika na odi kum fulani ni na enke ne bebi odanye ono no de ya kan no atum am Robert achina mo no otimi ponti ya kona ya befrɛ besinne aposifo ni bi ho no mu a sim aposifo ni bi ni ho no mu a me se ofo so kumase a so bi di samfo na se ukọ police station na ko report a ti so mu nyama twa ma bi ka ho wono nko antimi nko da bebre suro aposifo bebre suro arrest so mu ko arrest obi na nya na obama bi
Kwabi, I macho my biaje girlfriend. Or tata boy crash what their fat. When know tata and Zan Kanzo, or Babono. Of also at ye, so be tata or Babu and Obekuma, a police station. Bet my quachana ah! Well, bet my quachima choma naba, yet they better than not to more. Of also, Nentry wants me, and maybe, sir, crying so, baby, you can want some honor there with him to try and piano. Of course, where ya? The kind of fear no one, would you try and train a second? Now, being tears says I wonder why you're then. No more sure, by me, tear was so a real school upon, or ye from Juma. Mumu one qua, no macquarie. Yama mean quo, as some may I can say no, me say, and Yama mean qua, a wo cromwa, a dear full and for a ye cromwa, who cockers in and chin a sicafo cromwa dear. Kwabeni atimi yaswa na akosala na ekotwaba makachem sem sigana nyansa na yehu na ede to aba no moma no nyam mo enche de yehu na mpanifo no nwene nipa ho Ashanti regional minister bia na se obi oda kro bia no bia no esese wo kro ma no ene obi ehu abato atutu obi hu kire no every single person ne hu kire na esese mutu na mo waka yare abroche a police for se bibi je eye hwe hwe cars police cars eye hwe nipa ba ko pe hu police car be 50 ye de agu nipa no so omo na che se 7 preduasa omo dwin nipa ho na sabi asemu ya ba eta police for betima kasa maami ni kunu omo ni mo omo me case bia eje bramie nhwe anu asem nko a da bi ho na ya bohu ni ya pie ni nyina agu ni ahye no ni e de bi to nkate amanfo anu asem nko a anko hui ya hwe kwa ade na kwaso Ghana mesre ya papa mama wa bade a adesede a mede tu na mo bi ntie nko kan kire no sa ajata ma ahyi wo Ghana ha ya mpanifo bi ade da anu asabi asem si a yese mfa mena nhyɛ nsɛm ko police station ko report wo ko asim ni tamani pabi aye killers ɛna mo tete nkro bi mu yɛnka wo asɛm ɛna sika kakra wo mo ti asɛm si a na envelope namase yɛntimi kasa ni panasɛm wo sika wa blochi omo mu gwa blochi ale kro ni omo dia no nenso mmra ayi adwuma ho wontimi so obi wo sika te say Elon Musk na ade eti abrochire sika de ho wo sika che wo bia na obi o Ghana ni akono de ni sika ekosisi no enya adwuma eye mra ene wo kuro mo na ene mra na bi wai e wo Ghana ovosu panifo tete kuro yi mu ye to abama wo mo ye do ma region by region panifo bia de da no how many times ene mo to na mon akoko nkura bi so akosesa amanfo ati amanfo adwen ede na eham okura mu na nke ya point sa akwa yi sa akwa wati kura mu a wo mienya haban kura ne atiare ana wote kura mu na wo ye no ye mu ke sa ofoso ye hu bi kura bi ho a obi an ho gangalia wontimi ye kuma se ha obi mu asase ekwan ya be park o car wono akwa no parking e dia besiwo ene dia ye ti kura mu ekwan nya ne dia o but baby ono no fi se nanim wakoy no parking e dia besi ho Ghana for company for ewre ani santomago e do ti krai mu na wonni bi wonni kamafo a masa wasem o mobo e te do me bi na wo sika kakra masa no watu kwan wokwa na obefa ire no ma opakura mabiem na Ghana aha setra no ano odin ofosuo won hwe ya de bia no wodi mna be hye nsema ya de wote radio so na wo kasese ya na nipa bi abu afu anya wunti me say agesa agogofo na manne nipa ye ku wo mu agogo be si na sim obi ne yire woni ni ku na akwafuom ye kyekire be man se be man se be ne ho odin na nanim no so ne ye fa na yire ye wie ne se ku wo mu e wo kuro yi mu abrante wo to ne life ehu mina make show the life ehu ye betima kunu ha rete sam agana fo pani fo akase akrampo ye kunkum onye hu de ekọ na wo kwahwe baba 7 preduas wo wunidi
Oforisuo mesi enam obi betima ku just like that enkosi hu Ghana asam kasa bi da Ghana yenya saka we yaku na ensi hui saka sana koso sa ma nipa bitima we mi kunu ku ensi hui ena wo Ghana enti sesam kwatra parliament ye na masola ba. Yes, set example. Now, so what TikTok wa. Once uncle be minim dia. She so am ko set ku as am ye dan you. So wo hwa. Ya sa munya la say kokun wo mo sese you. Oforisuo adu time wa. Yenya sa no ma no. Na se bi etimi kosala koto abama se mpanifo bi emo baje to media. Nipa na wo man ni mu no. Wo mu ko situation mi tese de ye hu ya. Oforisuo na mpanifo tete wo. Expecters na police wo mu to ya dan. Okay. Expecter for the opposite 40 ho ye day if we say opposite for china ye was sentiment opposite for so we wa kromo I be kodro so de nyo ofen so we de nyo ofen we mampon kontonji obo ahia kuma nana sem we mampon mo ya go computer so dwedi embrasisi ya. First clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasam ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa womuji bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afraina me beko me nkata krani eni me ma connection man for den kofo sika adwane no wanya otu adidi musa no oh Express Group adornment akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor runabout Accra so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahmad show for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mama kana meno mwe
hwɛ ɛyɛ nsa yɛ fɛ ne piase Aboagye manso piase ane piase yɛ nsa foforɔ koraa a wɔde awio ne lekɔ na afra wonim nsa no wɔde nubra ne hahama na sɛ egu yɛ mu a de so pusu ne num na wate ne pampan no wɔte ne daa nkasa wotumi de sɛ wɔdwemmɔ biara se ansaden ɛwɔ hɔ na sɛ wɔnom nso a ne hwa no ɛyɛ sononko koraa tina wonni piase wɔ agorɔ yi saa pɛpɛɛpɛ ɛneɛ kyɛmi na menkyɛmi piase sa ɛyɛ na ɛwɔ ba ahodoɔ bi ayɛtɔn nsandene ɛwɔ hɔ ɛtufoɔ nkɔdɔm Peace Ventures a ɛwɔ Boase frɛ saa na mɛsi edidi so yi 0557758431 anaa 0270258138 piase Cherry, Nami, Cherry. Numunansem, one too many power women fear do watch it. And Sasa Pin for them, FD Ajibedi Kratui Atum. Okay, Eruti, Nyako portion who ni munyamwa. Watch not that Yabeko Dome. Na Yakudim Komo. Sanse Senya wa Munkwa, and Mumfudi aside there. Nene, a month for Achichiri. Ebinum ense gumachi ebo yem sanse abrahosem aba anya asem ketua yeni aposifo bedi nkomo wa santemampon na kawopo tamfo kura no wanya no osimagya no eyampa se papai wo hye amro babi nso na okoyi posifo asutri ne yagya no soso a papai ne nkwa egu asani ani ma megese mutu do mi ho esa emwamu yakone ne Dr. Patrick natural health emobon komo simedu so emra sesia Dr. Patrick wo mrum papai medikan e kan kire tiefo nyina se ni dwumadi a wodie nyina so woten haban no ono de buru ni fitaa na kire no haban tie wo France abruchimem eno nti no amanfo eten haban tie hasuo e wo Ghana ha no ono de buru ni fitifita e na kire no kwan ye fa so etie haban na doctor enuro wodi abadwa so no PM capsules no ene PV capsules no amanfo edi ho adanse na PM capsules no na abranti bi ebi ko share ne bag im ene question yebusebisa no aduri onom yedai entine na mebusa Patrick say aduru we yenom edi miemia ye nkyere wam ana say instant healing onom ya na odi ku nsie ni akwakobo maache free say ema ni hu na asefoforo yaba Dr. Memo Akwaba Penipa bibia boko de unyame tumi ntia na impom te say bibia boko last week so ba kama boko sa wo on so bai pia nyame hira usa akwa ne so pia afeso sa na se obom paye sa ya ne ye Patrick aso yete say wini wa ye ni ho anokwasem asidan ye nkwan ye sramo omamo nkwan ho dinwo na de bia no muntu mmesum Ghana ho ye boko ye ko general ho ade wi PM capsules budin ba ko kan PM capsules hwe bema bia enti we ye titi ko pharmacy eba shop bia be usu pedro mienu anopa mienu anwumre eno ano na wo de we ka ho dia ene na asa ne mienu ni Everybody Nankupon. If you are saying do, Bema be a YM Lessa Konago for brass band. We the family on Chile. Oh, yeah. If you are saying Nankupon, no, no, we answer for. I deal with what to be an hour in your own. What just what for a loop? Sadly, we are now in here, Missy, I just why they. Opo lupli besu mitu kwa na mpekwa ho kakra mpese me hedi wiase se na wiase tie na hu se ni lupli na etu ma mi ntwas ha na age me tab ni nyina 10 minutes for die na age ni nyina hwe me se be ma bia e tititititia ko pharmacy heba shop bia usu pe PM capsules PV capsules kanem mienu bom mienu anopa mienu anwumre o de onum wia ho Oforisuo pensu bi dware na o de mpa no koda kona bi susa na o do ba no onye de opeso be ye bia nyimi
When the whole company say Kim, because electric, a bell electrify. Over pim. I'm who say young cassa. Now do what to me young, what to any or ban or that was young. What would never see ya? She said, obey us young. Oforisuo. What would that was ya, my dear? Do so crowd in soup. Now what to me any area, matter. I did cheer. Now come. Now one any young. Missy Obakra use you free the moon. No boo. I'm off waiting to warm. You're marking so here. Yet to warm. Ya a fair preside in woman. Uko kanta near town near Osei or nephew. I ran no say no. Copewi. Asa, maybe. When you know, you know, Asa, with the Manosi. Bibi actually wajuna, for numbers in Incomo. We will call pharmacy be our benebi. Heba shop be a Ghana in our benebi. Oko Konak, Danny Heba, Misty, Apidank, Hame, Munina Aqua, Ubenebi, Ghana Hanina Aqua, Super PM capsules. Pacho, for numbers, Bibi Chile wajuna. 020 81 62 351 020 81 62 351 Oforisuo Obia Oko hospital na doctor say we get diabetes patoti Ojo so bebre Anajo ko dey obi betima so dum prenu kopem predu ansa na ade ache Anajo ya didi ewie obi betima didi premier ansa na ade ache unim sa Oforisuo omo sa sugar problem no ebi ha biscuit sa ne maneman bi wo ne nchen na num we na wanya bi anom a obetima firim tide bi aduane wo de nchen hwe enema miensa anana na bohu saade we won obi wo ho a obo se ne so ate se den ko tisi ye no Johnson or Johnson ni say no e ma ne so te se bi ohia ofom be ka sa na mabudu ofom obi wo so a Oforisuo se nke tie kama Oforisuo bi e be 2-3 weeks e be 1 month 6 months time no ba ye kese chair de wuti anya kese o so nka kese de ka ba yi onum to but do the short time no ye kese I said you huhuru do sentence no any de to so ye said you obedi din tentem and obodun so tentem na no hwe say yare we no eseye ni na de ehu ba ko pa ne se bema e ma bema kofom kra oba emma wuntimi ngo ene hwe say yare we no fetitimi mu no na ye wo mu ase bi o mo bra papa bi no no mo sa problem no sa hypertension ne diabetes no ba ne ye nuane a ye die ni sa ne manimenti no enkra bi kra asat 10 years on what that problem sugar problem ebi num tablet ebi wo panie ye pa chow onyankopon de enkwa che ne a ye wo Ashtown embum kagetia ho no a wo kira ye nhia memu oduro mu oyusu amma se bi wo panie na wo won tablet na wo no onyankopon tu minti no obejai hwe o se ya yes ye manage chronic disease hwe Oforisuo onko obi afu ma wo se nko na ye kwani o na wo mo no wo ade ti wo ana ade twa wo a ekuro na emuda me fo fi de kesi isu the whole world wa ekuro ni bi atu se atu dan se atu hin ye nan pa na aneta wo obi manages family na ho sa be 10 years be pacho wo na kopon de enkwa chenia wo kira yinhia kuda no ekuro na enwu hwe bese mbotro se onyankopon wo de tumi ni bia hyen habam wo de tumi ni bia hyen habam hwe ekuro na tu enwu kuda emfie numni emfie duni emfie duoni ni ekuro ni nwu he onyankopon de enkwa chena wo kira yinhia memu odro no bia bo office wo mo ko yusu
me amekere wa habana mo akote fa tire se ne kanja na fa ni mu no ta akuru no so ye hwe yakopon mu asem ene ekuru ndo wotumi eye simple me se me mu odun bia mo akoyusu ekuru no a enwuo no kuda no ade bia banage tamo na yale di obi boma wa anase yale ba so a nya na de bia banage wo yire kura na ninyi o ana wo kunu kura na ninyi na de bia banage na de bia ekuro oh misrawo onyankopon de yenkwache nya ye wo ashtown emrum kaje tia ho no a de bia MTN for office kase no no waka fie baako mienu de totum yensa bra me mu odun bia mu wo yusu ahabane de me amekye biko de bia wo bete anopa na de atai kuro no so ha ne fa ni keja ne fa atai kuro no so ne yewe do wotumi hwe woko hospital doctor say when you syphilis enam yare no de ne hu ba ko na meka no wasem syphilis ebetuma se we ne betuma bubu ogu ho nipa bebre wo dem sisi a omo ansi omo dan wi ha omo fie kwan no se kwa omo ntimi nko oda fom teti ni sisi ni kotudwe efi ni sisi de bampom boka se de mako na asra no okay eho hihye no eho tutu no okay eho ebi kwa se titi kokodwie ne de gu no ho okay obeti no ho saa obi wo ho wawo mpane ahodo a ne bema mu no emu nwo no bema mu bod pe emu hihye no emu tutu no okoto pese bi wo ko private na esu fita bi firi bema mu ba ne bema mu ye ne ya mesrawo wawo mpane a enko yale efe ne syphilis won hwe ni ya ebekumu ochina onyankopon de yenkwache ne a ye wo Ashtown okay kageti ya wo okay baby MTN for office kase na wate so amekwan na jabunku ekwan keto bi na pa koso anaka free MTN for office na efie baako mienu de to so miensa okay sa fie no am na ye wo bibi a kire wadwena misrew for number si eye 020 81 62 351 020 81 62 351 number si ne didi djuma bibi a kire wadwena for number si hwe to baabi say yes syphilis say diabetes Oforisuo syphilis ndade ba ko ehu pa ba me fa no masemisi wo hwi abaka so bi na atowodu because de be ya wo no wo hwi abaka so bi na atowodu efikasiem na me fa ye papa ne crazy ye my date obi firi ko dibu wa ye se adane bubo no ho te be dane hanso de ohu ya no yale we de mfa nko Dr. Patrick ampa so hu maame no uhu de wa ye ne nafu ense mo sia ye ho ya no a unim se ye de ye dua hwe ye mama me ne duro mu oyusu ye no ena uhu maame no a unka so do kwa de ka se abonu dua no tu maame no ena kodivu a ye no bi aduru ho a ya metu minti no esa manfo yale enti misrawo okọ hospital doctor say eye syphilis obemam kekaw obemam tutu ensamba bema no ho oba insufri hu ba enka wo hu wapa wo a emada efiri sayare no okay medema no asi friend embassy ya wo Ashtown emrum kajetia ya MTN for office kase na wo ho no waka fie baako mienu de to so miensa se fie nim na ye wo fra 020 81 62 351 020 81 62 351 0243 42 34 71 0243 42 34 71 Onyankopon shira yin okay yane Patrick natural head ena ebobo nkomo no maka chiro se doctor ono no baby a ukosua ne bibia no eye France abrochimem ho ena ukosua na haba duro no eno ntino no yete hasuo wa ha no
na akrokra egu yeso no ono de kwasi broni nsa no na okusua habanduru anya asem ketwa eno tiye kwai na ya de bibribia ye fan kodan Dr. Patrick the nation's anchor radin shiro ni baby ya wotie na onye obi akese mama ni ta wotie tie dwumadi radin onhira na mama gosofo nyina yakọ ade kese ato emse February le polu mai wedi na otuda na afi ye hunu eda ye de beye na yi ankasa timi ma ye hu hyede bibia be kama ya ya anatom le bia ye hwekuru na ye tim na ye hwe ne ma bia ekoso a na ye buze urade kura se ye de na wo chiche nkuru bibire bewi aha eno de ye bedua eno na okobusa na mranimfo ne wo mo a Yesu ye omo de anso akase wanko kasa yi na so kotwe ne kure wu metoda ade ya won tia se ne twa se otime busa na unya asundie ma wo kra because kuru ne mutena ayetan tinano me kan asem bi emo obi nya ho frɛ ne enka ne dan bi nya ho frɛ se ofelumba yes ade obese ejumadi no mpacho o manya yetima ye wo mpanimfo be 1000 mu 700 agimi trend e pe no ma gine ye adwuma otikuru na tisi ya mo be da chichiri kuru na ma na chichire ni omo kanya atro no mu di ato commander yi so a na commander wo kurum ni ebuza se police fu adwuma ne se ya ye be ka cho se they are peacemakers na ye ndi ye te ye mamu ya to abayi mpanimfo ni mpanimfo nso yiyi ana abeduru mo so ene brebi adu ne ye do aba se bra me mpatamu na be hwesa asumdie betena mpatamu ho no aba mpatamu ho na yen na ye man ni mu na sabe ye de ye sika tua moka ye tie payers money no ene ye de tua moka as police for pam uniform ma mo hye me ne metimi kurom obi afri ne man mu asa wo man no ukomu a wo mutime bu di wani ye one omo be aba ye kuronim ebe ye adwuma se nipa ne timi komafuom se na ye moa enkohwe me maduane a madua wo me kuro Ghana nim owiwie na mkoka onfa se kan nwangu me so ye be report ma wa wo no anka wo ka me ho aya me de no wasa age ni nsem sika na sebe tafracho enye no kore de anya me ne no eye no kore sa police commander yi wonim nyanza sani omo ka ye no kore ye de wakọ akotena ba bi ampa na sa na mo we na wutu se ono hoho ne ba obetua kakra hoho ne na kire se ye mfa ni case mra ho ampa so watena kuro mu atune timamufo no ho kire omo hoho no aba no mom ye okay a omo wotire ena omo de gukuro emu se sebeta bra champanimfo uka we tire panyin so wangasa yie na Awurade asema ka o se me ka asemu manyi nkire ngasa na mfidodo nkire adwene na so behunu se nya panyin adiri woni tirim bia na nim nyansa nya panyin bia na hunu atemu edi ye no kura di meti ase asa no ade bi wesi e tirem ya mu ze panyin no kuro no we jimfo wo kan wie nya yie ade ye na besie sa kromfo ako wi ade atutuduo obi se mehu no wode na ba se wonie yesi wo kofie nipa na ehunu ye nka ahwe protection bia ni wo na mu wi anoma be ka kire se woto man ntamo na uzi obi cry suspicious a uzi obi ta atwa mu akra na we suspect ya mo mebo ya mane me mfa ne mra na munye kakra nya no na me ya ne tamfo wo hyema batum tu akume na mugu wo no sabita braje adwuma ba na mo ye ne ho nyenje etu amuka no adwuma ne sei abrante we anya bambo bia mfiri police wo ono so odi nipa ne ba amantima mfa katua bia ebema ne nuano mahunu se aha se Ghana yemfa ni agrosa na kura agimi aduru sei kuro aye wo moye friend Ghana ni jimi anyina aduru sei kuro we ndi abetekira mana gyegiri ni obi anya tumi odi ya ne yope panyiri bi ntimi mfa no nzo me ngasa commander we de ye nhira no a MP we de minister we de ehuna ne ya me utu wani a to gosi ukurom kura unhia bi ye musa sama mpon kakra ka da wani ni kuro kuma ye omu wo mu ye ni wo hene wo ho ye musa ba bi omu wei asambre man ni wo ye musa ba bi omu wei MPP chairman NDC chairman ni wo edu omu musa moa ne wetimamufo ne mfudi e ena omu timi ye meeting bia se wo fula ni ni a wanim sa asoro bu akosia ufiri ukuro mba ye kura no ye to abakura bia no wayi nka ho ye to aba no ebia na ukura oni Ghana card wan to bi na ye beto yi mpanimfo awie na masa abedi ye ni wa ha na ye kuro ne mra na support o mo na agya yen ufiri kuro we mo na aka mpanimfo no dodo na agimi a unua na de ense ye se wo kan kwase asem
because an ento no didi kama o me no aye okay Mwamuntu obi antimi nyame mukwa mkobodua wo de make transfer kwa fashion up ko nzu a wo na nanom de o ka nokura se police panyin nka nokura na nanom ka nokura mukwa ne nchen se na de hye ne mo yes mu mfudie ebi wo ha mo sesa nkogu nsu anim se nipa na de ne nsa ka ye na se nipa kro no mo me dra koma police no mo antimi ani na se ye ade ani kwa se si wasase we so o munim asama mo commander kro no so asem so agi sika binti no eza na nanom munya ne kwan na mo de time atoso no mo atwa mpoa na mo de ne man na yire no madase na mo atena kro nim panifo ne nka no kre edimo amfa sa de nam ye de sa esa de bible no yam se eye bone enom di kumu no mo agya ne kwan fefe na ato 3 months 4 months na fusha wi a afre do be pie na no kre bia wa yi aba sa yam fan ko ba bia na ye de ko na nya ne hia sa wo hene fulani ni hine no no ma kire se kro ni nsu antumi wom eye adwuma na fulani ni wo fuado a eduru ho na ayesuro ha afro so mpasoro a wo ba betumi ha mamu nkodi agro obi nya no obeku oso mo ani bere na bia mo de akobi aso amoamo enti menkotu untira kroma sabi aboa bi de so no na nim suro ha se pete ne ma metu mfiri krom nsuo na da wo bibiye so sum nyame boro so akwa kan roman 13 e be kire on ye ntia nyame bo nsuo e kan bible no we hyemfimfi wa entu nko ba bia ntu kan no wa ye na man ne na mo akwa wanim Elie kuro ni efrim kuro ba ni achichiri ni sei o man ba ni efra ni Ghana nka me meti mi kuro medi akono na fule na me kura de mi kuro mo de won fama ke beba ofi o kura sa be pu pad serious one ni bia mo aye okay na fie ni ed ko police ade o mbesom saade o mbesom na fie bia ni mu asem mi we nka beba na ma pete mafudie no so nyina poison boy ke mo tazi we nyina bewu no de ujimi ya wura mi fie na mi firi ne se wo abo akore ma de wawu na se me suma ne se mato pro so medi dibia Media me niam se media ma na ndua no ba be kire me esisesi a police mra be kire se mo ye moa se bi yedi ada na wotimi poison wo mo no emra ne nka drum se mafuo no se beta frache ni oyen no nya nafuo no obi ya poultry farm kraduane ba ade man poultry am mo nyini beton na de ofa na ndua na ni a kire nwuram so onko wi obi ade dipa so bobra ne owa ne afuo no Yamfana nko school bi wansu adwuma bi ne dia ne afuo no na ade owa wuram so waboa medi obi aduane nya kese na koton ji skatu boto wo wotire ne wa posifo no mso so sa ne ma weso ne wa ahemfo no mto so sa ne ma weso e wo masa ase so ukwa ya siskani na dia on na ne dia na mde o ma de dase ne aboa ne ya ne dia basa afedo obi nyina be start asua nyanza no ma ye ne ma esefota se endie ti obi fa anwodie so yaw Okay, enuti asemwe entimi ntwane. Echina beti asifom ne di ho dwuma pa entimi ntwa. Orofo yen ko ne ko riskane Sompa na yentumi enya new Sompa no wate e wodi code ane so. Eno ne bebo aba pa efri se programs efri anopa kosi na nwumre Asem Mpe Nipa yekura last back turn no yedi code first no. Ede ya no ede abehwe efri decode ane so etiya riskane yentum enya new Sompa no wate efri se Sompa e marketua papa Dank Natural Health Care Complex wo fra ya de bibde biada yekutu ase e wo dank ye ahotofi different dank no enya se bia samana ne ko wadi ni dwuma etu yade ase enuti no manfo frɛ na hotofi no orofo dank se meka cho so wo video pa wo nuro enuti pachi number 2 City Life Hybrid School ho na dank edi ni dwuma yenko ne kutu yade ase 0244 017556 0244-017556 Dank Natural Health Care Complex and I make come for Namidia Mount Paso Bitters Abegaso Paso Bitters or for a dear bay edna ye ko near Quaco ye free paso for a bitters ya Abegaso said Drobi and Sa Drobi and Sa Drobi and Sa na de tiama Paso Bitters a ye a druno habano any nubrano ayemuma say tenkom boa papa na ebustu immune system no esan say nubrano a woman na wo ba kra no kwa fichire na entumi mayi a Paso Bitters na make come for na de amount upon 20 abedi 20 yiyo no nyina no orofo no nyina Paso Bitters men kan tro say sabre no baby eton sa tu sa bia no okwa ubenya bia to ene 1 to 2 to if it's a passion
so no waba no baba bejo manfo pa ye no paso betes ni bi be me ahoden akosoro e betumi atibia di na enwoma akonkan orofo ba bi etonsa tu sase de mdika kan no kwa ubenya bi ato opese odunya bi na otonte so mfa so do a ye fra panifo e wo ahoma bu so 0533 770 490 0533 770 490 eye paso betes eye drobi ensa me nam de say din no amano Tabita clinic se me kan cho say diabetes prostate infection no na obetu ase na ode ama yade ben e na ode ko Tabita ho a wontumi entu ase ma wo se me kan cho say wukwada ya woda bia no prostate scan no ekoso ene bi achewa na ni wa mo aduro na watumi atua ka no akotu ho akosa ho yade na nyoma konkan pa wo se me kan cho say home care service no koso saa na kwan be fa so be kire waduane die laboratory ne scan nyina no Tabita clinic say ya yire de ya krado kumasi ahojo da ban Sindis junction ho na akwa be hu mo akra so nyane takwade takwa nyina be hu mo na free juada kosi ni fiada so no anopa no so ekosi ni no nan ho na Tabita clinic ye adwuma ye kwai ni kutu ya de ase obo herba and medical research center oseme kan cho say otu yade ase ho na research no ohwehwe yade no odosodoso ni padua no na okohu ba bia yade no wo no na ode adu papa aka no saa na obo oseme kan cho ado ato adumanu ono sofo mame dokro no na edi ehwe ni mu yekọ obo herba and medical research center ono na de preke se pada badwa so immune booster duro pa Otim Bitters and also sisi yade enam san yade bia etu ase obo herba and medical research center se brain na yade bia obetu ase no de amount 0257472506 yekọ obo herba and medical research center na nyoma enkonkan piase leko na piase leko no odofo abam no ayemu mahu na eno na wode atoko no aye military no toko no ene ono mo se wo 10 cent ye ni eno so ehoni ewo mpa piase leko na piase leko ba bia ton sa tu sa bia da ukwa obenya bia to pa abo no nyina ukwa piase leko ukwa as madam ensa na aba no firi obo ase no ye fe no piase no mami binto eno ase wo bu no de ama Food and Drug Authority agi atum eno nti so duru obo ase pa Dom Peace Ventures eno ewo obo ase ho na akwa ne duduom obetumi enya ebi ato se wo pepiase ni bi no aton ate so mfa so ye frɛ wo mu ewa ahoma we so 0557758431 0557758431 eye piase leko na ye kanfo ede ama enanwumre maamitia Ofoso be ma medase brane ko ebetwa ne tia na wi aso we no ye de yona sa anya wo ya ye nya wo faye se wo hwe wo be ni be men se de wani hu hancho obewura yakache ha se no mo anopa awie ne mo ofoso be ma wonsem ne mo ya na brego hwe na ya se photographic mo be kenkan ya na ya se wo kwa akwaye afuo emo enkatie beans ni eburo na Fulani for say mama me nantwi anasa ma nantwi akwa akore wa black kan so ane yesade enkrante gina okwan so ekon so ne tuo gina okwan so fo so be ma ata be hye ewo eye Ghana ha se no mu wonim sa wode asemi tu dwase wa hwa maintain studio ha se no because some are calling for makosombo de ne de yakura wo se akosombo 4 days ago Fulani for akwa akore wonom ne mom kokan Fulani ni na kum ni sister wada ho sesia 4 days ago atabubu amante for frɛ na baabi a wo mu free ba ye nkofo se de esi frɛ no enya asem ketwa wenchifo nso frɛ se the same issue the same challenging and a one mu face wo ho e de ba asem kora na ofo so be ma ye hunu wo my Ghana ma se no mi wa wutu kuro mu so wani nje obi free Niger obi free Benin no aba ba ji wa kasa ofa ahudie e de aboso won sase aye na nanom di gya ye kuayo ye se aye o man na chiri bremo eno na yetimi ye betimi anya sika ne empanyimfo ye wura ya friend say his excellency John Dramani Mahama mampanyi ese kuayo mfi a won hyem ofo so na se ye na se wo bi akwase ya friend say kwase kokko ni bi anase kofrim kwa ni bi ba betina sakase nyina ye baako nyina baako nteno na wo de aba ba betu ne fo so be ma it's high time please for mo wo mampon asante mampon ma ohomene so fo so be mo bi akwa akoto ashabs mi ma hu gani se ni pani ma boba ma ne a wo say ye nya ne hwe na say me kofa we yi bra nsa na kofa we say bra fo so be ma ka arrest be mu a
then deɛ wɔ hɔ bia no na nkebe follow but as a plosifoɔ no bi nso so ayɛ nya atwom menim deɛ akɔ so hɔ enti asante ma pɔ commander asɛm yi yɛsi ɛbɛba hɔ wo deɛ wo no ayɛ ofo so bɛma mo an ba wɔ hɔ nti nyame yɛ adom a yɛwura yɛbɛba hɔ na asɛm no yɛtie han deɛ wie ne sum deɛ yɛba bɛtie deɛ fro sɛ sum so ne yɛtie a yɛba bɛtie han deɛ fro na sei na tie deɛ ofo so bɛma ano ɔden yɛnim agudie si yɛ sa ko hwan so sɛ siefo so bɛma what the point e kura ko gu ayi ne so mo no wa afɛ no mu sa be complain sɛ wakum yɛ moa ade ase hunu so kura pɔ na ɛkɔ so ase nom no ɛno deɛ de obɛnya mpanyimfo bi obɛnya prosefo bi amoma kodi akyerɛ sɛ na wakum ade ntina de poison agu ayi ne so because na moa ne itwam yɛnhwɛ ne yɛma mmara nya adwuma yɛnhwɛ ne yɛnwunu yɛnkasa yɛnnua yɛ ho ɛnɛ papa asɛm wɔde ba reverend apostle Kwame Kwatin wɔse yɛhu nipa sɛ wɔyɛ nyankopɔn ɛsɛ so anasɛ nyankopɔn mu kuma ɛne no sɛ yɛadwene nipa ho ne yɛde yɛfiri anasɛ yɛne yɛhyɛ yɛnnuanom ɛmpaboa mu a ɛnka yɛbɛhu sa mpa deɛ ɛkɔ soɔ no ɛnyɛ wɔ se yɛka na tɛntene ne yɛtumi yɛ adwuma na fulanifo no fɔ so bɛrima ewia so yɛ ho mɛnsɛmpia yɛkugyaw deɛ ɔmo ayɛ na bro so da kopia afɛ deɛ ɛbɛka sɛ yɔi na agye nsɛm deɛ ɛbɛsi nɛɛsi ɛti mɛfoa ayɛ ɔvalumba so ensuo da hɔ kama wɔn kurom na wɔn nyini a wɔn ensuo da wɔ afuom ɛntena se mu obi nya mpanyinfoɔ na basia ne mu akyɛ mienu tɔn ebi nka no korɛ ebi nka no korɛ sika nti wɔn so bɛmɛ bɛwura asɛm wɔ sɛ na emom asante ma mpɔn kɔmanda ɛna ofo so bɛma mɛsra wɔ sɛ yɛde saa maame wɔ sɛ ni abranteɛ wɔ sɛ ɛnkwa ɛhyɛ wɔn mo nsa because sɛ wɔn mo ahwɛ ofo so bɛma nkra afiri wɔ ba na nya dɛ bi efiri wɔ ba na nyɛ dɛ ɔmo nkɔ dansa ne yɛ mu eti sɛ ɔmo gu nsuo gu nkra yɛ bisa asante ma pɔ kɔmanda yɛsrɛ ne sɛ wɔhwɛ so na wɔn mu ɔmo ho ban sɛ bɛyɛ a wɔn nkwa ɛho nkɔ tɛkyima because nkɔɔfoɔ na ɔmo de ɔmo ba ase no wɔn so bɛma wɔn mo nyɛ tim ketewa na it's high time sɛ yɛbɛka asɛm bi ama na to ɔmo tim sɛ bɛyɛ nsɛ na hɔ ɛde ama ɔfɔ nyɛ saa de adeɛ kɔ so no ɔfɔ so bɛma ɛni ɛnyɛ ɔmo kɔ akoma to ɔmo yam ɔmo abɛfi asɛm yɛbɛdɔm so kɔ ekosisi yɛbɛhu deɛ taase ne yɛhu ne poma si brɛ nso so ɛtimi deɛ esi deɛ ama ɔmo meda ase ɛno ti Nyankopɔn hyɛ ne wɔn nimonyam a dakyena yɛbɛkɔ dɔme hɔ ɔkyena da yɛwɔ asante mapa hɔ na Sompa Asem Mpe Nipa bɛyɛ adwuma na ewiase no odwene ho a wonte aseɛ saa fulanifo ya ba bɛyɛ bed ya ma ɔman Ghana yɛyɛ tie kurom o hwɛ de ɔmo kɔyɛ wɔ agogo ɛne ne hɔ adwoi ensɛm afiri adwira dɔme ba no ɛnyɛ dɛ fulanifo kuro yɛyi ɛsɛ amanfomfudie yɛsɔ de asi adwuma ni Ghana ha ɔbɛ wɔ university wɔne ne kunu ɛdɔ mo ɔmo do beans ɔmo do aburo sɛ de bɛma abrabo agyinagyina na ɔmo do wie so ɛmo akɔ we na no kura deɛ me fa no nto nkyɛn mo aposifo ya na duru ba bi a mo sɛ asɛm bi asi na temamuni timi ko hunu obɛka asɛm yi a mo bɛ protect no mo bɛ bɔ no ho ban mo nka mani mpia bonte sɛ asomasi ana wɔ bɛnten na bɛka ye na mo bɛ protect no papa so akohum an roba die na asi mugya ni papa ne nkoda sani ani se domi wo hoi papa ne kuku ne eduro so timi da kuro so ma ade kye no ikɔ hwɛ adomi hospital ani fo na dominate kuro no nyina o ma fa kuro na fa o hina o hef kuro mo timi hwɛ kuro no na watimi kuro aka no kuro asɛm ewo mu ho na sɛ de goye kan sɛ asante ma po commander fo asɛm om ye miensa asɛsɛ no so mo kuro ntumi nya adwuma no a ɛbɛyɛ asɛm foforo kyena ti ma me mo ka wa koma ntum ye mu ate asɛm na no de ne papa sɛ de mi di kan no anya sa agye sɛ mo twom ho firi ma kuro no so duru ba bia ho di pie kugya wo mo antu amfiri hɔ a ɔno mfiri ha okun ana ɔbɛkɔ anadwo no a ɔmo wura mu ana ɔmo nam a mo wasɛm ana ɔmo die ɔmo ne mo wane nam o kama koma ntom ye mu ate ɛho hene himfulani ni hene sɛ bi odi ka ba ho 0551 omo no so msisi omo hene wa bi di ka ba ho no wona aye de hye 0551 331
0551-931-931 0548-931-931 wachina ye wodome ye friwa ne ba santema popusi fo no ye kotietie se yampa se enwoma ye do nyina no na twie no wi nyina ye ko report enkosi aga ade ntine se basa see akatete marinti me fra kunto me oba akatete ba kwa marinti me fra kunto se me oba Ghana is you na sido na de free na de do maka on papa nti remember say tie papa me fa sugo mo bia am fa hono wono obo na kan za afidi omo gibi nti omo me ka no ni am ka cho ba di na meka afidi bia fa for na ma fa na mo na tie nti omo me ka za dem no na afi bia so omo nya na hwie de ye de omo ye Ghana kwadwo space ka no hello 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 baby afrefre udi hello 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 baby afrefre udi yentio hello hello akwa yentio apawa yentio atofo ni fo no wo ntitu wa na bia sa am tu kan ntitu go no wo be do ya fo ni fo no hello mitio pa akwa 24 no wo ntitu wa omo wo be sa kwa da no di bo asum ta omo kan ntitu go no mo wo ya semu asa ntitu go na pa ntitu go no bo aso ti afom no ti tiao no bo aso go no te da me na efa mata ye de mo e pa na ndo mo ye ndie ni nyan okay hello Boso madwe majo su eburu katachi boso ya se ya ni bia wo titi to gentin ye hu ehu ye ni am wo mu osika ana komode ko ho a ni ko tia na nke so mu ana so mo ni skanti o ga ya asem no mo na ka no pam no enu ana ma chi no wo mo di agye wo mo so police ni so agika to wa ho agika wo ya no do busu na da na ye ke Ghana ha no mama no kure na si tirase ha ma ko tumbo ni di ade so ka no pam no ani bi abo him na ka tu ka na me ka mo no ba mo nyeduma no okay hello hello good evening majo so katachi baby afrefre udin yentie nkomo ato plan for system na mo kai se mo pe tira han so at the same thing training for bi wo de o ko mo sen training for no that last year who can say last year jura this year plan which for no share o mo say boy na tu no ni nfie ko ko si karo so ye o mu ye mi na kuo ko ka police for no thing in so ni ngubi just asa na ko ya se my hot thing fulani fomo tete o maimu hello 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 baby afrefre good evening we got free gospel yentio hello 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 baby afrefre udin the patron me social security yentio we try to me about ya me just me try ko mo ko we me kan e ti ra le se me nibre hello mitio pa mame kasi me ni bre o ni ni ya to ka ya ni ni na ko de ba bi a me na ko we ya pa bo bu e di ni na ke yo ni e di e ma wo ni se ya pa de de e ko wo ma no e ti me try to me de na mo ka mo de na mo wa ye e wo ni ti ana ba ti na du mo ti ni atre wa mo
And then I say, I'm that way. The deal you come. The solution to the bubble as the winner. It's almost so enormous, and I went down about every other table. It's 3 cents a year. Maybe what you have at the hotel or buying it. Extra having meeting never. Hello. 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 Hello, good evening. My job so baby afraid within yeti come. Me kase se aboso. Yeti o. Me pa cho aya omufra. Omulo mu TV no na me mpese mo kan mo kan mo ma omo mu hotu di brekura dodo. Me silemo aya yes announcement aya mo da ko yes ade do. Mo so mo nya nkura bi. Me pa cho fulani fo minim se omufri o man mu a NDC MP o mbelu su abana. That means me who akane me pa cho kumati na mo wa gabi a mo ni central ho mo betnya body for aka mo na mo tia ko man ponti ho no na o mo da mo so mo o member bi ta mo chi na aboa na nya ka de ade tia na de o mo kwa no de 2025 go de anko si madam ato we ya asante mampon nya mamponten asante mampon asante mampon aposifo no na mo ye hwe hello last caller yeti o. Hello, monsieur. Hello. Meet you, Pakatachi. Me pacho. Me kata sila kukwa Atibebu district. Na me pacho akukwa. Ene di kwa Atibebu nina. Tupanya omudi FM no anu. Mo a police wana himfo kahu. What do you see? A police wana himfo ena kahu bi. Na just omo ya no anka kutia. Omo ba mo ko huna himfo no omo nantie. Nti omo ko sa ya ere no do kwa himfia enkuti aga. Enkuti aga. Na just omo ko hu omo. Anasa himfo no ya posifo no mwa ewo mbi. Omo ka bi so omo ba mo no bi. Mo ni bi. Nti alas bi abamba e ohin ba ko wati ni wo ka hu bi. Mi wa se sa omo ba ya no mo no abo no bi. Nti nyese e bi apolice wo no nko ahemfo no ka hu bi. Ene ye hu tie wa ha. Mesim ko more than 150 million this year. Oma ko no money na. Ko tankwala ba ko nsia. Okay, ya for freno enyina nsiante nyame adom a ochina ye wo dome ho ye wo asante mapo aposifo no ye wo nsem ba ku mienu mi nsem bi esi kobusa wo mo ya asem foforo kora panipa mo kama koma ntom ye mo ate we ni Asem Mpe Nipa no ye betwe ama na te sita ate no okay ma mitia so wa hawa mane wada roma eya na wafro ye na ne watwetwe ho komoni apa no mesin bird ya maun ye mane ye 0243 585878 0243 585878 and now 0552 095593 0552 095593 0552 095593 bi abefre bia no adaroma ye bejo so na ye ne wo abonkomo afa wa asem ne ho ya damase we ye happy birthday every rabbi ono ye adwuma Sompa ha we say happy birthday to Sakina rabbi say Sakina minim se na damfo zenimio we free rabbi atu or ye adwuma Sompa ha na or we say Sakina happy birthday no. Oh, for sure. My man for happy birthday, ma. Nana Sapon for Germany na waba. Nene birthday. Ya dofu uti papa for Germany ya uti. Nana Sapon di birthday nya kupon edin fiba kwa kanin film. O de afiba kwa kanin film de bia sayi wane biti mo medase. Sapon kuma nyankopon nya okese. O birthday nyankopon nyina so no nhyiraw. Na odwuma de bia odi bia no wasefo nyina enkoye mu am. Wa dofu pa Sompafo.
Asem Mpe Nipa for na yede ye ma happy birthday na shapo. Yes, so the Apostle Continuation Church, the Apostle Continuation Church, Aramaje Patasie, Akoko Super so Stephen Odru, ono senior pastor, ono ene di nyame asem